Mo a mosusu yɛ container mu nkwaseasɛm a modi yɛ ni. Ne yɛafrɛ ɛɛ kuya apɛnsere ne pɛɛ bra waste ɛde abɔ ɔmu sunsum sɔre sɔfoɔ akɔsane obi mmerɛ mu duam 49 across back 72 street length na abira mpa ɛnu a mekɔɛ na mehu sɛ sɛ wo nufu ano koraa yɛsusu yɛsusu wo ti sɛ mmaa no a wɔn deɛ designerfoɔ deɛ sɛ ɛnyɛ mo mu deɛ no bio ɛtwea across back length waist waist guard wokɔ yaa duru hɔ a na madam no ma ɔmo deɛ no bi container mu foɔ deɛ bɛyɛ across back ɛyɛ sɛn ɛyɛ mɛtwea hwɛ krataa no so madam paakyɛ 32 atwerɛ waist length na so yɛ sɛn 29 underarm dart slit length slit length madam kan na abɔ ho kan na abɔ ho slit length ɔwia no aba oh hips eba hips ee safo maame ebi taa mu paa yi ɛtaa mu ɛfa ho bɛyɛ ɛfa ho bɛyɛ na kɔ designer fo yi hɔ a na abrampa my lady shoulder to nipple ɛno yɛde tu nufu ano ha na yɛsusu yɛma wayɛ sei na yɛsusu akoa no mese wabie wɔ ha mu sei yɛde afa wo serɛ wabie sei na mese yie container mufoɔ sɛdeɛ mode yie ni nti na abɛkɔ na abrampa w'ataadeɛ no firi akɔka ha wobisa sɛ a ah, na wei eh, na wei me dea nansɛn na me ba bi wɔ akra pɔm adeɛ ama me no ɔse ɔsɛnde template bi maa me sɛ mema obi nhwɛ ma me nipa no nhyɛ ɔde kɔ ɛpɛ no ɔsɛ ah ɔhene ni sɛdeɛ ababaawa no ayɛ adeɛ no deɛ wɔde wakɔgyina size 25 wo nso mehwɛ wabɛhyɛ 16 sister ne sere saa ɔpam baa nso yɛ 16 ampa ɛnso ka deɛ no wɔde yɛayɛ me no ɛkuyɛ kyaa apɛnsere yes madam yes madam apɛn ɛbɛgyina hɔ across back ɛhɛ nya asɛn 42 na abrampa mepom adeɛ no saa na saa na susu nkurɔfoɔ enti deɛ mepɛ sɛ yɛde yɛyɛ ne sɛ woasua adwuma no ɔn sɛ yɛkɔ yɛn anim no ɛsɛ wo upgrade wo ho ɛsakrayɛ ɛba enti kɔsua biribi foforɔ mekɔ hɔ no wagye masters foɔ o a wɔn upgrade wɔn ho because ne deɛ no wayɛ no te sɛ school wɔn wɔ class a wɔn gu so a wɔn wɔkyerɛ wɔn adeɛ eti sɔle firi container nim na kɔ sua biribi kakra na wɔahwɛ yɛ na abira mpɛ bɛduru baabi wɔka sɛ obi ato aduro obi asi hɔ across bar street length waste gardens no wɔn saa nkwasasɛm no obi enu ɔbɛba because nsakra yɛ dɛn ah eti obiara adeɛ bi a woyɛ biara no add value to it. Sua biribi foforɔ yɛ dɛn ka ho. Ulysses, fa video ɛyi no to so ma me. Yɛntie Ɔheneni Adazoa. Confession time, Sompa TV, Sompa FM. Yɛntie mmra. Yɛntie Ɔheneni Adazoa. Confession time, Sompa TV, Sompa FM. Yɛntie mmra. Ɔka kyerɛɛ me sɛ mehwɛ na afie hɔ fam, me ne obiara anhyɛ da anyɛ firi. Mesɔre a me. Awiwi bi wɔ hɔ. Ɔhaw bi reha me a, menka nkyerɛ no, mma menka nkyerɛ obiara. Me nso, menkɔɔ sunsum fie da. Na mese, Yoo, mate. Nti adidi mu adidi mu na meka kyerɛɛ no sɛ. Ɛna nna no startee. Ii meka sɛ menhunu yɛ a na meboa me deɛ me show yɛ a mete so yi woyɛ adeɛ a me appreciate because ɛyɛ wɔn ara na wɔn atɔn yɛn ara ma ewiase ayɛ dɛn ahunu nti nyame nhyira no papapa sɛdeɛ ɔkasa na mi sɛ onim me from Techiman nti nyame nhyira no paa sɛ na mepa kora ketewa bi no Gloria yɛde yɛn mu wɔn saa nso yɛnya wɔn. Nti obi a onim wɔn biara nka nkyerɛ no sɛ Gloria ne maame. Meka akyire, mehwehwɛ no dendendendenden. Enti bra, baabi a wowɔ biara, Awurade nhyira wo. Adwuma a moyɛ ma yɛn, bloggers a mo, mo, mobɔ yɛn adwuma ho dawuro, Awurade nhyira mo. Awurade nhyira mo papaapa. Obi ba Evans. Na Abraham paa wɔ biribi de bɛka tape measure no ho. Sɛ ɔka ho. Container mu fo. My lady, ɛnnɛ no baabi a nimdeɛ no aduru no, sɛ woyɛ w'adwene sɛ wobɛtena faako a, my lady wonkɔ w'anim. Ɛnnɛ styles no aba, na deɛ ama no aba nyinaa sɛ my lady wohu sɛ tɔle, seesei wɔn hɛ da kyerɛ ade pam, ɛkyerɛ sɛdeɛ yɛsi design ɛyɛ ntare. Nti sɛ kɔba sɛ wobɛyɛ w'ayɛ sɛ tete hɔ deɛ no ara na wode bɛyɛ adwuma my lady ɛndeɛ bɛduru baabi wonnya bi koraa na woayɛ. Ɛfiri sɛ aberanteɛ bi baa yɛ hɔ sɛ ɔno no reba abɛsua adwuma, ɔpam polisifoɔ ntaare. My lady, ɛkwan a ɔno no faa so a ɔde aba no no yɛ different na yɛ nso yɛ deɛ no yɛ different. Sɛdeɛ ɔsi susu no, akɔyɛ sɛ Frenchfoɔ no, Frenchfoɔ no use akyire no a ɛyɛ numbers no yɛ nketenkete no. Ae, wɔ ebi mu akyire deɛ na wɔn use. Ahan, Frenchfoɔ paa na ɛtaa use. Ɛna use akyire deɛ no. Ahan, ɛna mo nso mo deɛ de across length. Yɛ use akɛseɛ akɛseɛ no, ahan. Across back. Waist and gathers, Sa. short sleeve. Aye. Nti my lady, eh, yɛ susuo no deɛ yɛ simple no wawie sisi yɛ. Ah, nti ne yɛ na nneɛma no nyɛ. Ne nea wobɛn dɛn yi, ɛna ne yɛwɔ ho. Nti nnɛ no yɛbɛsrɛ sɛ wo a nnɛ wosua ade pam biara no, wote faako ate w'adeɛ. Sua biribi foforɔ. Nti sɛ ɛbɛduru baabi wonnya bi na woayɛ. Saa na ɛteɛ. Efisɛ adwuma no, my lady, mmɛɛmaa no so apɔlehye no, wɔn nyinaa bɛbu sɛ wɔakɔ university awie, wɔakɔ pɔle awie. Nti sɛ woyɛ w'adwene sɛ tete hɔ Mo fa mo deɛ ɔmo kyerɛ yɛn a yɛtete hɔ no ara na yɛde bɛyɛ adwuma wonya bi nyɛ. Nti wote container mu wote he o sɔre. Deɛ wɔnim no wokɔ sɛ wɔn kyerɛ wo a wei nyɛ bɔne. Wawie university o, Saa. me bɛn Abena Wiafi Ɛn. ɛna ɔse ɔte fie ɔnyɛ ɔnyɛ adwuma ɛna ɔse kyerɛ mɛkɔ akɔsua adwuma. Nti sɛ wokɔ tua sika kakra bi a ɔbɛkyerɛ wo difference ones no Nti aba no. ɔkyerɛ adeɛ nyinaa Saa, my ɔse lady. ebi mu ba ɔmo se ei ma madam na sɛ ɛyi sɛ tape no koraa mu koraa no My kyerɛ nea ɛwɔ mu ɛn. nyinaa. Enti sɛ wonyɛ obi a w'ani da hɔ anaa w'adwene mu dɔ a, ma no di. Ne sɛ Abidjanfoɔ no deɛ nkete ha no no, Ɛhɔ ha no nom nom yi susu. su. Abidjanfoɔ no yusu nketewa no. Nketewa no. Ɛna yɛ so yɛ yusu akɛseɛ. Atɛɛlɛ yi. Ae. Capital letters ne small letters. Ae, nti Abidjan deɛ ne small letters. Ɛna Ghana ɛyɛ capital. Ɔsɛ Abidjan nso wɔn pɔn adeɛ paa o. Ee, ma no di. Sɛ ɛɛ baako bɛrima bi baeɛ hɔ. Ee, fa nkɔmɔ bi ama ha. Bɛrima bi baeɛ hɔ bɛyɛɛ work and pay. Ma no di ɔpam ɛyɛ kaba to hɔ sei a. Na ɔfiri French na ɛbaeɛ. Ɔpam to hɔ a ma no di. Woka sɛ ready made. Fɛfɛfɛfɛ. Fɛfɛfɛfɛfɛ. Ɔtumi anwene ayi nyinaa gu a ɛyɛ bees yi nyinaa. Na ɔno ara na ɛyɛ nyɛ sɛ ɔde kɔma obi koraa. Na deɛ ɛyɛ jolomi so deɛ. Nti ma lady wobɛhwɛ ɛnnɛ ɛɛ TikTok ne ayi yi. Wɔn ayɛ saa ntaare no bi a jolomi wɔ mu a bɛka sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ na ayɛ. Ɛnti sɛ aborɔfo no nyinaa sua sɛdeɛ yɛsi yɛ three in one no. Wɔn ara yɛ no kama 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 a ɛne Ghana deɛ difference bebree wɔ mu. Nti sɛ ɔte hɔ no ɔsɛ ɔsua biribi ka ho. Aborɔfo yi deɛ kwan a wɔfa so yɛ nyina ɛduru baabi a wɔn koraa wɔn kyerɛ. Wɔn kyerɛ wokɔ wɔn website a wohunu sɛ kwan a wɔfa so a wɔpam ntaare no wɔtwitwa nyina wɔn kyerɛ. Nti lady ni sɛ ɔkɔɔ school wɔ Nigeria no ɔse Nigeria hɔ no ayi ɔkɔ a ɔmo ɔmo Ghanafoɔ no ɔse Ghanafoɔ yɛ adwuma paa nti ana yɛ Nigeriafoɔ no koraa nwanwa. Saa. Ae. Nti obiara nsɔre no nkosua Ɔnsua biribi nka ho. Deɛ ɔwɔ ayɛ sɛ ɔbɛtena faako deɛ my lady ɛmmoa. Titile no ara deɛ ɛmmoa. Ɛmmoa wo koraa. Nana Arampa. My lady. Ɛɛ anaa Portia deɛ deɛ mfa ntwentwɛn hɔ kakra nsa. Ah na nka yɛnhwɛ sɛ ɛɛ te asɛe adwuma moma sensan a. Yɛretwɛn sɛ yɛn nkurɔfoɔ yi bɛba. Ɛɛ ababaawa yi a bɛrima wu a wafa ne sika wɔ ne momo soɔ no, sɛ wɔn ka sɛ na wɔn bɛba. Afei deɛ wɔne bɛrima no adamfo no a wawuo no ayɛ ko. Nti wofrɛ a. Mma frɛ. Na yɛtwɛn sɛ maame no bɛba. Na lady no yɛabɔ disclaimer ato no so, ɔwɔ korɔmfo. Baabi a ɔwɔ biara. Baabi a ɔwɔ biara, yɛnkyɛ no. Ɔte ɔpɛ ne bi ntɛtrɛtɛ nti. Ɔnkɔforo dua. Ɔmforo dua na wɔnne. Na ɔbaa sɛi deɛ, nhyia bi mfa no nkɔɔ fie da. Saa. Ɔbaa sei paa, baa wirifo sei. Wo ne bɛrima te na bɛrima kɔ wu owu yaaya ɛwɔ galamsey amena mu na ne ti nyinaa yam na watumi afa ne fon sɛ sika egu so nyinaa wafa na ɔbɔ wɔte ase ɔbɔ wɔ anohoba sɛ ɔbɛma wo sika aha dan nti wawu deɛ a wafa ɛwɔ berɛ a n'abusuafoɔ nim ho maakye eti yɛtwɛn wɔn mo wɔn nam kwan mu wɔn ba case number one Linda Adjei. Ɛyi na ofiri baa ɛdwe so. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Kwame Asare, Kwame Dada, Kɔnɔngo ɛna Kwame Dada nso wɔ. Kwaa! Ada yi nkɔ. Maame Linda. Mepaakyɛw na ɛte sɛ ɔbaa fɛɛfɛ. Mpakyɛw me ho yɛ mama. Yoo me ho yɛ me dɔ. Wo ba yi show yi so ayɛ wɔ bible Quran bibifoɔ kosua kasa prɛko snap obodua ne cross wopɛ deɛ he. Mpakyɛw mepɛ bible. Kɔ yɛn asɔre. Baptist. Yoo shalom. Yeah nua. Pakyɛw fa nsa nifa to so. Na bɔ odin ɛyɛ me Linda Asa Adjei. Ɛyɛ me Linda Adjei. Me nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka no. Asɛm a meka no. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order! Yoo Len, asɛm bɛn? Mama, me ne aberanteɛ bi awo mmienu. Ah, wo ho fɛfɛɛfɛ sei. Me ne no na na ɛteɛ ɛwɔ Kɔnɔngo, Kumasi. Na asetena mu no, na nneɛma bi nkɔ yie. Adɛn, na ɔwɔ yere? Ɔnni yere, but na ɔha me dodo. Ɛwɔ deɛ ho? Ntɔkwasɛm na Ɛdeɛn na ɛde ntɔkwa no ba? N'ano ɔya. Wo ne no kasa koraa a, ɔbue n'ano a, ɔbɛdidi wo maame atɛm. Ah! Na woanhu saa adeɛ no na wotumi ne no tena wo mmienu? Mfitiaseɛ no, manhu. Ee, Nti Tamar Maame Linda. nyinsɛn a ɛtɔ so mmienu no, ɛna Ɛbaeɛ. maa mehuu sɛ ne suban no nyɛ me fɛ, enti metwaa so. Na me ba ketewa no num na me ne no gyae awareɛ. Nokorɛ. Enti mebɛtenaa Adwo so. Metenaa Konongo kurodua no mu kakra na mefirii hɔ baa Adwo so. Nti mebaeɛ, meyɛɛ adwuma. Nkwadaa no hwɛ mu no, nneɛma nkɔ yie. Ɔnhwɛ wɔn. Ɔnhwɛ wɔn. Na ɔyɛ adwuma. Ɔyɛ, ɔyɛ masonni. Na me, me ne no wɔ hɔ no deɛ, na ɔyɛ mines adwuma. Nti mefirii ne nkyɛn no, mennim deɛ ɛsiiɛ a adwuma no, ɔgyaeeɛ. Nti mason adwuma no deɛ, ɔyɛ. Nti galamsey nso baeɛ, na ɔda so yɛ galamsey no nso so. Nti mefrɛ no a, mese, Kwame, mesrɛ wo, me koraa deɛ, menhyɛɛ wo sɛ kyenkyena a, Fa sika kɛseɛ brɛ me. Kakra bi a bɛnya bi a, boa me na yɛnhwɛ nkwadaa no. Koraa no, panin no wɔ sɛn? Panin no wɔ 17 years. Ɔnyaa no May yɛɛ mu. Ei, ɛnneɛ sɛ wɔn anyinyin. Wɔn anyinyin. Me ne no gyaeɛ 16 years ni. Aha, na wonwaree foforɔ? Mpakyɛ, daabi. Ei, ahoɔfɛ nyinaa yi. Enti mama, agya, mefrɛ no a, ɔde yoo, mɛma bi. Ma, ɔbɛsɛnde sika a, 50 cedis. Sɛ ebia, ebia na Linda, bia bi nni hɔ. Wakɔware foforɔ? Waware foforɔ awo mmienu a ɔne ɔbaa no na ɛteɛ. Nti me deɛ me koraa me kɔ huiɛ no me deɛ mankasa ɛna agya me me bɔ me ho mmɔden kakrakra hwɛ nkwadaa no sese nkwadaa no mama ɔmo nyini ɔmo hwɛ no mu ayɛ den Mmarima. mmarima mmienu Ei. maka m'anum nsɛm Mmarima didi ɔmo didi. biara mefrɛ onua baa na mede ato n'anim sɛ mesrɛ wo ɛne wo bra nkasa na sese baabi ade no aduro no ano ayɛ den ama me me maame nso so yare diabetes ekuro da ne nan me ara na mehwɛ no Obiara nni hɔ, enti mesrɛ wo, me, mama maka aka aka, aberanteɛ yi mmua me sɛ meyɛ nipa. Afei koraa deɛ, deɛ ɛbɛwie ne sɛ, bɛyɛ 2 years ni, ɛna ketewa no yɛɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔdi Christmas wɔ ne papa hɔ. Ɛna me deɛ, memaa kwan na wɔn mmienu na ɛkɔeɛ. Nti wɔn baeɛ na panin no yɛɛ sɛ, Mama, Junior so ɔmma bio? Ɛna mese, Ah, adɛn nti na wɔmma? Ɔse, Aane. Ɔbɛtena hɔ. Nti mefrɛɛ me kunu na mede too n'anim sɛ akwadaa no nso ɔbɛtena. Junior no how many years? Ɔno na tam ɔkɔ no 12 years. Na ɔsɛ ɔbɛtena. Nti mefrɛ na mete Kwame mesrɛ wo abɔfra no ɔsɛ ɔbɛtena wo nkyɛn deɛ a hwɛ ne yie wobɛhwɛ ne yie wɔse aane. Deɛ metee ara ne sɛ ɔde akwadaa no akɔma ne sister. Hwɛ. Saa ne sister no nso me mama mekɔtena awaleɛ no ase no ɔne m'ani nhyia. Na mese ah adɛn nti na wode me ba akɔma Akua? Wɔ berɛ a mete ase a menwuiɛ. Aberɛ a mete ase a menwuiɛ. Mɛba abɛfa me ba. Ɔsea wo deɛ ɛnyɛ hwee nti mewɔ hɔ ɛna me frɛ makumaa no na me se yɛse Junior wɔ wo nkyɛn ɔse ae Junior deɛ ɔwɔ ha nti wo daada ɛna me so yoo mama abɔfra no nso ɔyɛ sickle cells me ara na mɛtumi ahwɛ m'adeɛ nti saa na abɔfra no kɔ tenaa hɔ no mennim adwuma a wɔde akwadaa no yɛ akwadaa no ma kwan a ɔba me hɔ ɛbɛdi akwama na ɔsan akɔ nti ah last bi me frɛ me ba no so ɔmmra a Ɔse maa me mma. Afei koraa de me ba no asɛ wohwɛ deɛ ɔyɛ no asɛ ne werɛ fi me koraa sɛ ne maame ne me. Ei, Nti daabi, na ɔkɔɔ hɔ nkwadaa na wei ma. ɔkɔɔ hɔ kɔsraa no pɛn? Me ba no. Wode no kɔɔ hɔ wankɔ hɔ da? Mankɔ hɔ. Ɔdii sɛn? Ɔdii 2 years wɔ hɔ. Ei, na wankɔ hɔ anni dwa ankɔma wo? Mama mankɔ hɔ. Ɛneɛ woanyɛ Na adeɛ bi. ɔba a metotɔ ntaadeɛ ne mpaboa na mede ama no na ɔde kɔ. Nti ɛyi ɛyi ɛka ne sɛn Easter yi mu ɛna mefrɛ no sɛ ɔmmra. Na ɔ me me papa firi aburokyire aba sɛ memfa wɔn mmra Kwawu na wɔnhwɛ me nso me papa yɛ Kwawuni. Ɛna akwadaa no koraa mefrɛɛ no na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba. Nti onua panin no nso kɔɔ hɔ, ne papa no hɔ. Ɔbaeɛ no ɔse mama kɔfa Junior. Ɛna mese adɛn? Ɛna ɔse Junior ne so ate. Ɛna mese yoo. Ɛna mefrɛɛ no, me mama akwadaa no phone nti mefrɛɛ no na mese Junior ɛyɛ a bra na yɛnkɔ Nana hɔ wɔ Kwawu. Ɛna mefrɛɛ m'akumaa no. Nti mefrɛɛ m'akumaa no mmienu wamfa me kɔɔ. Nti me deɛ agya, ɔyɛɛ na mese menim sɛ ebia ɔnim sɛ mebɛbɔ onua bɛma no charge nti wamfa. Nti me mabɔ akwadaa no amaneɛ dada. Nti me ne me bra baako baa kurom. Nti yɛbaa kurom na akwadaa no frɛ me sɛ mama maba fie mabɛsi w'akyi na mese yoo. Mekɔeɛ a maa mehuu me ba no me werɛ hoe. Ne so ate Ne so ampa. ate, ne tirinwi afu, wayɛ basaa. Ne kotodwe anim nyinaa sɛbe wohu kasɛɛ no. Ei! Ɛna mese ah Junior adɛn? Na ɔse maa me yare. Oh. Na mese yo. Na mede no kɔɔ hospital. Deɛ maa no nnuro, kyokyo nnuro bi na metotɔeɛ. Na mefrɛɛ me kunu yi. Na mese Kwame, Junior baeɛ ɔyare. Eso ate. Na term bi a akwadaa no nso bɛba ha biara no, ɛyɛ a ɔbɛyare ansa na wakɔ. Na me na ɛyɛ a mempɛ sɛ mɛka ho asɛm. Wokɔka a, agya ɛbɛka sɛ bi a akwadaa no obi reyɛ no biribi. Nti hɔ na panin no me ɔrebɛkɔ sukuu na mekɔgya no kwan. Ɛna ɔse mama, me deɛ Junior no waba no ma no nkɔ bio. Ɛkyerɛ sɛ Junior wɔde no bɔ dan so, ɔyɛ carpenter adwuma. Ɔsɛ. Wanya mfie sɛn? March yi na ɔnyaa 14 years. Ɔbɔ dan so. Ɔbɔ dan so na ne soa ne ba baako yɛ carpenter ni nti wɔkɔ a wɔma kwan a nti na Junior yɛ a wɔma kwan nso ɔma a ɔmpɛ sɛ ɔbɛba no. Na ɔno akwadaa saa deɛ ɔkɔ ɛdeɛn na ɔbɛtumi ayɛ? Me deɛ menim. Ɔse sɛ wo ba no ɔyɛ carpenter adwuma. Junior nso nni ahoɔden. Na mese daabi. So ɛna mebisa sɛ Junior wobɔ dan so? Ɔse ae. Wotwi aboboyaa, saa akwadaa no twi aboboyaa nyina. Yɛse m'akumaa ne kunu tɔn cement. Nti sɛ wɔn bɛtɔ a, na akwadaa no wɔ fie a na ɔno na ɛde kɔ. Ei, Ɛna wokɔ mese ah, wokɔnya akwanhyia bi. Ei. Ɛdeɛ ba na mete ase a menwuiɛ. Na me ba bɛfa nkwanhyia mu sɛ mama na me werɛ aho. Na mehwɛ deɛ na me ba no ayɛ no a, na ɛnyɛ ma me. Na mese daabi. Mefrɛ me kunu no too n'anim sɛ mesrɛ wo, akwadaa no ba hɔ biom a, hwɛ no woamma no anyɛ saa adwuma no, ne wo nuabaa no nkasa. Mekaeɛ, mennye nni sɛ bɛrima kɔhwini ma wanka. Nti me ba no wɔ me nkyɛn na mese daabi, mehwɛ adeɛ. Mahwɛ akwadaa no 2 weeks, m'akumaa no amfrɛ me o. Sɛ wɔfrɛ akwadaa no ne no kasa. Nti n'ano berɛ dɛ yɛtwaa mu yi, ɛnnɛ ne nnawɔtwe pɛpɛpɛ ɛna ɔfrɛɛ me, ɔfrɛɛ me ae, Linda wo ho te sɛn? Na mese ɛyɛ. Na adɛn na ɔfrɛ akwadaa nso ɔfa phone mmrɛ me? Adɛn na woma Junior ne mma nso a woma no te hɔ a wɔnkɔ sukuu? Na mese sister, Junior sɛ mehu sɛ wofrɛ no. Wofrɛ no. Wafrɛ me da. Wafrɛ me da. Ɛna me nso sɛ me menim sɛ memfaa me ba mmrɛ wo nti no, ɛho nhia sɛ mebɛfrɛ wo, nti ɛwɔ sɛ me ara na mehwɛ me ba. Ɛna barima no nso na me ne no awoɔ nti mefrɛɛ no bɔɔ no amaneɛ sɛ akwadaa no yare. To Ɛso me, aba. nti ɔmfaa ne sika biara nso mmrɛɛ me, but agya, me na mepɛ. Ɔbaatan. Ɔbaatan. Ɛna mama, me deɛ mehwɛ, ae, woa na aba no no, sɛ wobɛhwɛ no ahwɛ w'adeɛ, me deɛ ɛnyɛ m'asɛm. W'akumaa no. M'akumaa no. Nti mama, me deɛ mankasa, manka hwee, ɛfiri n'ano a, ae. Akwadaa no ɔbaa a wose ne ho mogya aweɛ no akwadaa no ɔbaa na atwe me me na metwe ne ho mogya anaa na mese me deɛ menim efi n'ano ae ne ba baako sɛ wasɛne 50 cedis ama me ba no nti no ɔnsɛne sika no ma no ɛna mese ah akua nyam ɛde asɛm na ane medi no saa no 50 cedis 50 cedis mama akwadaa no abɛtena atwi abobɔ yɛ abobɔ daa so abobɔ yɛ atade papa bi anhyɛ akwadaa no a da bi ɔba abɔkyi afaa na ɛhyɛ ne nan aseɛ no na me ma tɔ mpaboa ɔba adeɛ na ɛhyɛ ne nan ase abɔkyi no bi mama Ɛna da biara koraa ne reforo kaa fi kɔ no ngo ba me nkyɛn wɔ dwo so o. Na me matɔ mpaboa ahyɛ no na ɔde kɔ atɔ ataade ama no. Ɔbɛba no na asɛe na masan atɔ foforɔ ama no. Saa na aka Ɛna kyerɛ saa nkoraa no koraa nso deɛ ampa nkyɛ biara na ɔmo ayɛ anemic na ɔmo ho mogya Ahaa, awu. ɔnni Enti ahoɔden. ɛnyɛ adwumaden asɛm Saa. koraa. Enti me deɛ ɛyɛɛ saa no, me koraa mama bi wɔ me mogya mu. Ebi wɔ me mogya mu nti me awia sei mefa wia so kakraa bi Na a, wayɛ mmere. na mayɛ mmerɛ. Enti agya me de ade no yɛɛ saa mankasa bio. Ɛna ɛhyee me, ɔkaa asɛm no mama ɛyɛ me ya, mefrɛɛ no wamfa na mesɛnde no audio sɛ, na wo Akua Nyame memfaa me ba mmerɛ wo o, memfaa me ba mmerɛ wo sɛ hwɛ me ba ma me, enti deɛn nti na wo ne me bɛka saa asɛm no sɛ akwadaa no woasɛnde 50 cedis ama no, me ne wo nua bɛrima gyaeɛ 16 years ni, Akwasi kɔ secondary school, me ara na makɔgye aban bosea de me ba no akɔ secondary school, wo nua bɛrima no ɔse ɔde ne sika abrɛ me ha, ana wo mabisa wo sika da sɛ ma me sika nhwɛ me mma, memmisaa wo sika da. Ɛna akwadaa no koraa no yɛse yɛnka a memfaa me ba mmerɛɛ wo nti na me koraa me ba no baeɛ a ɔyare no memfrɛɛ wo no. Saa. Ɛna m'akumaa yi wankasa o, ɔbɔ tiaɛ wankasa na ɔkɔ frɛɛ ne kunu no nyansani no ba na ɔbɔɔ ne kunu amaneɛ. Ne kunu no mmom na ɔne me ba bɛtwe manson. Ei! Ae, sɛ me ba Ɔno no. bɛɛma ɔbɛhyew gya Ae, no. ɔbɛ, me ne no mmienu bɛhyew gya no, ɔno na ɛbɛtwe manson wɔ asɛm no mu mama ɛbɛkeka fo de akyerɛ me sɛ ae akwadaa no baeɛ no. Ɔno no ne ɔde ne sua adwuma. Ɛna mese memfa me ba mmerɛ ɔse fa ne sua adwuma. Na de akora no nkɔ sukuu. Ɔkɔ Maame Linda. Nti adwuma bɛn na ɔde ne sua? Ɔse carpenter adwuma no ɔno no ba akwadaa bi a ɔwɔ ne nkyɛn bi asua carpenter adwuma. Ei ei obi ba. Ae. Na ɔkɔforo soro no ɔbɛhwe fam wu a. Amama. Wobɛbɔ ne maame amaneɛ. Hmm. Awo awurade Nyankopɔn. Memblame wɔn. Me kunu no na meblame. Wakonta na nakonta no a. Yes ɔno na meblame na mekaa sɛ memblame mo. Akora 15 years ni gyina dan so rebɔ so. Mese mama akwadaa no aba me nkyɛn na me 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 ma me kunu no akonta no me makumaa ne kunu no afa fon afrɛ me sɛ nneɛma bi rekɔ so a wɔmpɛ. Ɛdeɛ nneɛma na ɛkɔ so a deɛ bɛ nti na me akwadaa no aba me nkyɛn manye permission mfiri wɔn no hɔ. Ah. Ah na me makumaa no wɔ fon n'akyi na ɔdi m'atam. Ɛhye me na me nso me yɛɛ ne bi mama maka sɛ manyɛ na na meboa because adeɛ a ɔde yɛɛ me no ɛyɛ me ya ɛna me ba no bae the way a na akwadaa no se ayɛ Meyɛ ɔbaatan, me nsono mu yɛ me ya. Ɔmaa ne home so a ɔbɛsama me dwoso ahemfie sɛ memmɛdidi n'atɛm. Nti moaka wie? Yɛnka nwiei. Wɔde asɛm no ahyɛ nnɛ nnawɔtweɛ. Na ɛnneɛ adɛn na woasan de aba TV so? Mama, deɛ nti a mede aba ne sɛ, akwa, ɛyi, me kunu no, Nkwadaa no wɔnhwɛ Ah, wɔn. nti wei deɛ ɛnyɛ saa asɛm no Ɛnyɛ na saa wɔn asɛm deɛ. no nti aha, but na mepɛ sɛ mekyerɛ ma Hyɛ wote nneɛma ɛte bi ase aseɛ. aha. Okay, okay. Wɔnhwɛ nkwadaa no, ɛna seesei a wei no abɛka me ho wɔ ha. Nti ama pressure. Ɛnam sɛ ne nuabaa no de me aba ti red ɛ yɛka no sɛ ahemfie nti no, ɛ seesei wanya post. Mefrɛ no a ɔmfa. Wayɛ n'adwene sɛ ɔmfi nkwadaa no biara nti mepɛ sɛ mofrɛ no na mobisa no sɛ nkwadaa no wɔmpɛ wɔn a. Wɔnka. Ɔnka, me deɛ mepɛ. Asesa wɔn din. Na me nsesa wɔn din. Tiatia. Simple, me ne no nni asɛm biara because matumi ahwɛ panin na mena du secondary school a wei nso mɛhwɛ no. Nyame Na bɛboa school me fees ama. ne adeɛ deɛ ɔtua? Ɔntua, ɔntua hwee o. Ei! Mama ɔntua hwee o. Na ne mma no a wawo wɔn ɔnhwɛ wɔn? Ɔhwɛ wɔn, wawo mmienu a ɔne ɔbaa no wɔ hɔ no, wɔn de ɔhwɛ wɔn, me me mma no de ɔnhwɛ wɔn. Wakumɛn asɛm a ɔne wo di yi, mente aseɛ. Ah. Aseɛ ne sɛ, sɛ deɛ woka yi yɛ nokorɛ a. Mama nokorɛ paa. Me ba no koraa wɔ ha a ɔbɛyi ano. Ɛyɛ nokorɛ paa, me mɛgyina metwa ntorɔ mama. Ei. Kyerɛ sɛ wɔn mpɛ sɛ akwadaa no bɛba me hɔ. Wo wa wo ba. Ae. Nyɛ sɛ wapam no. Daabi me mpam me Mo ba. ara na mo akwadaa no aba mo hɔ na mo nso. Aba mo hɔ, mo nso moagye no. Moagye no. Ɛɛfɛ, ɔwɔ ne soa hɔ. Saa. Nti But adeɛ a mode akwadaa no yɛ no, ano ɔden. Ano ɔden. Akwadaa ni ahoɔden. Saa. Mepaakyɛw IBJ mo mfrɛ no ma yɛyɛ. Kwame dada frɛ no ma yɛn moanya no namba no bra ne namba no mesɛ kyampɔ brɛm na yɛn ɔmo mfrɛ no na yɛnhwɛ sɛ wɔnhwɛ ne mma no a bie mu a wɔn yɛ nyinaa yɛnyɛ adansefoɔ na ɔbaa se ɔtuo de nyame nti obɛtumi ahwɛ ne mma. Sɔfo Maame meda ase. Mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɔfo Maame, hmm, ewiase ɛya. Woahu sɛ mmarima no mu binom a ɛyɛ a na ɛduru mpɛnpɛnsoɔ bi a wɔmfi wɔn mma no, yɛ a na wɔwɔ nkurɔfoɔ bi a ɛyɛ a yɛta yɛn akyi. Na sɛbesɛbe wɔn nua bɛn. Akwadaa yi a ɔwɔ sickle cell deɛ, sɔfo maame, yɛn nyinaa yɛnim sɛ akyɛ ara ne bi a bosome mmiɛnsa na ne mogya awe. Enti saa nkwadaa no, yɛka wɔn bata yɛn ho, yɛmfa wɔn nyɛ adwuma. Ɛna awia nso so yɛ adeɛ bi a wɔmpɛ koraa. Enti akwadaa a waforo ɛsoro na wɔrebɔ ɛdan soɔ at 14 years. Ɛretwi aboboyaa. Ɛretwi aboboyaa. Aboboyaa kum ɛkum nipa. Na kyerɛ sɛ ɔyusu ne energy no more. Abɛyɛ a energy Nyame koraa na ɛdɔ sister no. Nyame na ɛdɔ no. Wahu? Enti no akumaa no ɔfeel sɛ ne brother ba ɛna ɔreyusu no. Na ɔno ankasa ne ma no ɔbɛyusu wɔn saa. Sɛ ebi wɔn de wɔn susua. Oh na sɛ wɔn susua koraa sɛbe sɛbe akwadaa yi a ɔwɔ sickle cell deɛ wonni kwan sɛ obi kyerɛ sɛ anything at all can happen obetumi afaint any time ɛna sɛbe sɛbe wɔn nso no fever no baeɛ apɛ ne mogya no awe nti ɛmfa wɔn nkɔ hospital koraa na wɔn rush no ntɛm a wɔanhwɛ a na ɛkɔ akɔfa asɛm bi aba nti nea yɛka ne sɛ sɛ onua bɛrima ɛba no no a ɔnnɔ ne sɛ ɔno ankasa ne ba na akwadaa no yɛ too young sɛ wɔbɛtumi ɛɛ akɔ akɔbɔ nkyɛnsee ɛsoɔ ɛna biom nso no papa no a ɛyɛ a ne mma no nkɔdaa no sɛ nea ɛsisei kan Ɛyɛ nokorɛ paa wɔn wɔn treati akwadaa ɛɛ nkwadaa no ne wɔn maame yie 16 years ɛyɛ wɔn agya awareɛ wɔtumi ahwɛ obi ama no akɔ secondary school na nka sɛ nka wɔboa wo w'adwuma asɛe koraa wɔbɔ nti nka wo nso no ɛsɛ nka woyɛ ɔfa mu deɛ nanso sɛ no sɛ onua baa no ɛna wɔretu no fo ama weinom nyɛ ba nti nea ɛka ne sɛ the law of karma wɔn nhwɛ biribi yie wɔnhwɛ yɛ daakye so no bi bɛyɛ wo nti no sɔfo maame ɛsɛ sɛ aberanteɛ no Sɛ yɛ na wotae no no, wo ne no kasa, na ɛboɔ bi na ɔbɛtwa oo, nea ɔbɛyɛ biara no, sɛnea ɛbɛyɛ a asomdwoeɛ bɛba, na sɛ nso wade ne ho. Meda ase. Na mama Lee eh, wo bɛ bra no ɔno nso ɔkɔnɔngo hɔ bi. Mpakyɛ a ɔkɔnɔngo. Yo, tena ne sei ma mpakyɛ. Mpakyɛ ɔbaa yɛ nti o, wanya no, wanya no. Okay, me mfa no. Hello, Bra Kwame, good afternoon o. Afternoon. Me dɔfo mpakyɛ na ho te sɛn? Nyame adom o. Yo, yɛfrɛ me ɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV Kumasi. Yɛfrɛ me ɔhene ni, ɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV Kumasi. Sompa TV. Sompa TV. Sompa TV. Mepaakyɛw ae. Madam bi aba me ha yi, ɔse yɛfrɛ no Linda Agyei. Ɔse Awurade ahyira mo nkɔdaa mmienu, panin no wɔ 17, ketewa no wɔ 15. Na seesei ɛhwɛ no nyɛ papa. Wode ketewa no kɔmaa wo sista. Emu nsɛm no ayɛ bebree. Eti n'asɛm yɛ tiawa. Ɛ wonhwɛ nkwadaa no nti yɛmmisa wo sɛ wompɛ nkwadaa no a, ewiase nyinaa yɛ adansefoɔ. Pae mu ka na wɔntie na sɛ ɛnneɛ ɔbɛsesa nkwadaa no din a wahu sɛ ɔno ara na ɛrehwɛ ne mma. Wadaworoma, ɛno nti ara na yɛfrɛ wo. Ase wo ebi sɛ wɔse wɔse me wɔse me me mpɛ nkwadaa no a. Wɔse wo nhwɛ nkwadaa no, wo ntua sukuu fees, wo nyɛ hwee. Enti yɛn yɛn nyɛ adansefoɔ ne wiase ɛmusa wo sɛ nkwadaa no ɛmaa mu waa. Sɛ wo pɛ wɔn a, ka na wahunu sɛ nkwadaa no ni papa, ɔno ara na ɛhwɛ wɔn. Sane sɛ ɔse wontua school fees, wonyɛ hwee. Ɛna deɛ ɔka no nso yɛnkaa sɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti wadaworoma nti na yɛfrɛ wo sɛ bi a nkyerɛmu bi wɔ hɔ a na Kwame ada ama. Ayo. Ae, me me se no, me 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 nso nyɛ adwuma biara, sɛ me yare, ho mpa me, ɛn. Ɛna bɔfra baa nti kusa no deɛ na me ɔmo sista hɔ. Ɛna wo mu no, wo gay, wo fɛ wo fɛ ɛyi no bɛ ketewa no ɛn. Wo fɛ no siki, sɛ nkra bɛma na nkra no deɛ, me kura mpa me yi bɛma nkra no, me ne nyina wɔ ha no, mpa bɛma na nkra no. Ɛna ɔbaa ɔbaa wɔn nkyɛn. Ɔbaa wɔn nkyɛn na me deɛ me deɛ menim deɛ mu mmienu no. Ɛɛ, metumi de ne me ne me sista no, menim deɛ ɛte mo ntam, asɛ ɛna bɛsɛ bɛbi esi mo ntam ɔn. Nti wo mo ma kora ne so mo ma kora ne mmaa bi. Mepaakyɛw o, mepaakyɛw kwa Nana Kwame e, wo ba no, wonim sɛ ɔyɛ sickle cell. Ɔsɛ. Wo yere Linda sɛ wo ba no, wonim sɛ wɔyɛ ahotutuo yadeɛ yi bi wɔ ne so. Ah, me yere na na ayɛ kan. Ketewa no, wo ba ketewa no, ahotutuo yadeɛ wɔ ne so, ɔyɛ sickle cell. Oh, me me yere na na ɛka ne me di me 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 nkɔ ma. Eti wo kura, anti wo nim sɛ ɔwɔ saa yadeɛ no. Me hello. Me se na wo nim sɛ na akɔdaa no wakonta de ne bɔ dan so, ɛno nso woyɛ aware. Ɛne de no bɔ dan no. Ɛdan so, wɔde no yɛ kapenta adwuma. Na woyɛ aware? Daabi, daabi, daabi. Wonyɛ aware nso sɛ akwadaa no wɔtwi abobo ya? Ɛsɛ, menim biribi a deɛ ɔka yi. Eti sɛ sɛ wo ba no, wo ma no, da bɛn na etwa to a woma wo yere sika sɛ nkwadaa no, sɛ wɔn adidi sika o, anaasɛ sukuu ho asɛm? Akwadaa no, akwadaa ketewa no wɔ bi sista hɔ nom. Wo deɛ, sɛ ketewa no mpo na ɛwɔ wo sista hɔ a, panin no, da bɛn na etwa to a? Ɛwɔ, ɛwɔ ɔbaa no hɔ. Ɛhɛ. Eti, sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ketewa no wɔ wo sista hɔ na wo sista ɛhwɛ no ama wo a, panin no nso ayɛ, da bɛn na etwa to a womaa ne sika, wo yere sika, sɛ bia ne sukuu ho adeɛ bi? Sukuu asɛm no deɛ, ɔba no deɛ sukuu no, ɔbaa no ara na ɛde, ne de biribi nhim ɔba no fam no sɛ obi a ɛho. Baabi a, ɛno deɛ yɛnka ne saa, ma nea mahu deɛ, yɛmfa ntutu ka, na susu ampa sɛ woawo mma Akwadaa nya 17 years sɛ me deɛ menni adwuma bia ɛne ɔbaa naa na ɔfrɛ na mewɔ bi a dabi ɛno deɛ wode akwadaa no sɛbi wo tadua sɛn wɔ ham na ade akɔtwe no aba wiase no deɛ ɛyɛ wasɛdeɛ papa wo ma mmienu no a wo ne ɔyere no awo wɔn no wonhwɛ wɔn Nana Kwame wo ma mmienu a ne ɔyere yɛ ɔte yi ɛne ne tena nkora no ɔmo nidi Woyɛ wo mma mmienu yi a wo ne wo yere yi awo wɔn yi, nkwadaa no, wonhwɛ wɔn, wɔn nnidi anaa? Bra, bra, gyina yie, gyina yie. Mese, wo mma mmienu no a wawo wɔn no, saa nkwadaa no, wɔn nnidi anaa? Wɔn nnidi, wɔn ma wɔn aduane nni, saa wo mma mmienu no. Ansa wo sɛ wonyɛ adwuma. Eti yɛbisa sɛ wɔn no wɔn nnidi anaa? Wɔn didi. Aha, nti wɔn didi no wɔadi wɔn deɛ wɔn nnidi. Hwɛ. Ɛdi ase, ɛdi a wabɛ sɛ ɛti wase hwɛ bla sɛ wanhwɛ yɛn ni edi maame anim de ne kɔ gyina ɛde wokɔ kɔɔto bla kɔɔto nkrataa wotumi mɛ gyina kɔɔto gyɛɛgye anim nka sɛ menya adwuma bia o deɛ woyɛ wo ho no deɛ woyɛ wo ho no. Sɛ wobɛkeka wo nsɛm yie a, keka wo nsɛm yie. Na obi nkɔ kɔyɛ adwuma wɔ post office na ɔmɛgye n'akatua ɛwɔ ayi famerikfoɔ ɛwɔ office. Why papa? Sɛ ɔtadua kɔtwe ba ba wiase a, ɔbaa no yɛ bi. Sɛdeɛ woka sɛ maame no a na ɛyɛ biribia, maame no a na ɛyɛ biribia, bɛnkɛtɛkyi asɛ bi eku, wohyew abɔ ɔtoɔ deɛ. Ne no no saa no sɛ ho. Eti sei yɛbɛyɛ ne dɛn? Nkwadaa no hwɛ mu no wada ama. Sese nkwadaa no hwɛ mu no yɛbɛyɛ ne dɛn? Nkwadaa no hwɛ mu no. Ae, yɛyɛ no dɛn? Ɛno deɛ papa yɛmfa nkasɛm sɛ akwadaa ne maame te aseɛ no Ghana mmara bi anu ɛwɔ sɛ akwadaa maame te aseɛ ɔnkɔ tena wɔ abi kyɛ mo nsa frɛ no foforɔ na ɔnyɛ adwuma no a wɔhyehyɛ no a wɔahyɛ da sɛ wɔntee no wɔsɛ ɛnyɛ yɛ a mo kate na mo frɛ no mowo mo ma agyerɛ kyena baa bɛsi mo so sɛ monhwɛ mo ma ɛna menyɛ adwuma bia na menyɛ adwuma bia wonyɛ adwuma bia nso wonum atɔpa gu ampɛ berɛ ohuri siw so agyatadie ɛnyɛ asɛ nketewa sɛ hyia sekan so ɔkyira dɔ aboa kwakuo bɛdi deɛ ɛfɛ no mesɛ kyampa ɔdeɛ tete ho aha baayɛ akasa wayɛ abigye frɛ no my lady Da biara, Wadum no. ah, da biara sɛ yɛ a na ɛbɛyɛ. Egya no ɛbɛ ɛbɛto ɛbɛto no kɔ no hoɔ no. Hmm. Kakyere. Already da biara sɛ yɛ a na ɛbɛyɛ o. Ah, n sɛ sɛsi yɛ yɛaka sɛ n'ano loto okotwa a yɛ wadi a, hmm. kɔɔ nka sɛ wɔnte. Hmm. Nanso so ɛyɛ ɔno ara ne mma a ɔde ne tadua kɔkɔɔ na aba wiase no. Ɛno deɛ n'aso asi. Sɛ ɔbaa no na ɛbibi o. My lady, mmaa bebree abɔ fam wɔ ho a wɔn di yaw a wɔn abrabɔ asɛe agyigya nyinaa yɛ mmarima a sɛbi wɔn adwene wɔ fam sei ara. Enti deɛ bɛn nti na wo ne ɔbaa bɛwo, na gye yɛ kɔhan kete firi ahemfie bɛpa kyɛw barima ɛnnɛ yi, gye wo hwɛ wo mma yi, barima ɛnnɛ yi, yɛpaa kyɛw, gye wo hwɛ wo mma yi, ansa na woanya adwene bi sɛ, mewɔ mma wɔ wiase a ɛwɔ sɛ mehwɛ wɔn. Woatumi afa wo ba a ɔno no ɔwɔ sickle cell de no akɔma wo sister ama yɛde no rebɔ daa so o. Twi aboboyaa, aboboyaa twi huhuhu wei. Ei! Ne nyinaa papa yi pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔntee. Nana Kwame. Seesei me se ne korakora nkwadaa no hwɛ no yɛyɛ ne dɛn wo sɛ wonyɛ adwuma nti wontumi nhwɛ wɔn anaa ne yɛnni maame no akyi ne yɛnkɔ kɔɔto nkɔgye krataa mmerɛ wo anaa wobɛhwɛ wɔn. Ɛdi mu nti dɛm deɛ nka no deɛ wia no ɔno na agye kwan abɔ so sɛ deɛ meme no nti ɛno nti ma ɛno mo ne suma ayɛ basaa saa no nka ɔde na ɔde ma ɔde ma me bia me tuma sɛ wɔde nkwadaa no ɛyɛ dɛn a ɔde ma me dɛm hwɛ wɔn wo se deɛ ɔde tɔ aduane adi kura wonnya wonni bi no yɛsan de nkwadaa no brɛ wo deɛ ɛndeɛ wobɛtumi ahwɛ wɔn na kyerɛ sɛ wowɔ bi na nkwadaa no wɔ wɔn maame hɔ na ɛyɛ wahi maame no nso te ase ne deɛ papa Wontumi mmɛgye wo nkwadaa sɛ wɔbɛhwɛ wɔn da. Enti deɛ woyɛ no, woyere wo nsa mu a, yɛbɛbu mu. Yɛbɛkyerɛ no kwan. Na yɛde yɛ ɛnnɛ kɔpem ɛbenada, wobɛnya nkrataa wɔ kɔnɔngo hɔ. Why? Sɛ saa na wobɛka deɛ a, waa w'anum asɛm yɛarekɔdo o. Wo se wonhwɛ wɔn, maame no ara na ɛhwɛ wɔn. Enti ɛno koraa ɛyɛ n'adanseɛ. Sɛ wawo nkɔdaa na baako adu 17 na baako wɔ 14 na wɔbɔ dan so sɛ carpenter. 14 years akwadaa gyina dan so wobɔ soɔ carpenter. Na wo a woka sɛ wo baa no na ɛhwɛ wɔn deɛ maame no wadi pem awie. Eti wo se sɛ nkwadaa no wɔ maame no wɔn nti wohwɛ wɔn deɛ a yɛ deɛ yate na wobɛgye wo lɛtɛ. Ai na akwame bɛgye wo lɛtɛ. Eti sɛ obi mese wobɛhyia yɛn wɔ court sɛ wo se nkwadaa no wɔ maame no wɔn nti wonhwɛ wɔn yate. Afei deɛ wotumi kasa wɔhoro so electric afei deɛ wɔhoro so yɛbusa wo no wo se nkwadaa no wɔ maame no wɔn nti. Ah na ada asɛm a woka awura fi wo se nkwadaa no wɔ ɔmo maame hɔ nti na ɔmo hwɛ ayɛ basaa eti agye wɔde nkwadaa no brɛ wo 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 kasa nso wo se wo ho kyere wo na wonyɛ adwuma biara eti yɛsan de saa nkwadaa no brɛ wo de a wobɛdɛn na wahwɛ wɔn mu wadaworoma ɛhɔ na mpɛ sɛ mbusa wo. Deɛ meka no kyerɛ sɛ me no me nkwadaa no akwadaa no ketewa no san ba me hɔ no me no ebi a me nso meka sɛ akwadaa no wɔnkɔ wɔnkɔ o. Ɔma me na bɛma no baeɛ yɛ me nti me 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 nka nkyerɛ obiara sɛ obiara nkɔ afiri me nkyɛn nkɔ. Ei berɛ yi ɛbɛkɔ o daabi o na wo se wɔn nipa no wɔn wɔnum sɛ wonyɛ adwuma biara eti nkura ne nsa mɛtena wo so no wobɛda ahwɛ wɔn. Menyɛ adwuma biara na akɔtɔ ne wɔn nkyɛn no me ama no kwan na sɛ ɔma me na bɛfaa no. Daabi akwadaa 14 years na wakonta ɛde ne bɔ dan so no ti kɔ ɔbaatan no ɔntena ɔne ɛmfa wo ba no ɛnyina nkyɛnsee so ɛdan so mmɔ so. Wow. Ma bra ɛbena da wobɛnya kɔɔto lɛtɛ why because wonyɛ ready sɛ deɛ ɛka no wobɛte aseɛ abrampa forget no tumi soso no so ah wote wote aseɛ deɛ yɛbusa wo ne sɛ. Akɔdaa no wobɛyɛ dɛn na woahwɛ wɔn? Wo se wɔn wɔ maame no hɔ deɛ. Abrapa, metumi sosɔ wei so. Ɔbaa yɛ akasa. Hmm, nti my lady na asɛm a meka ne sɛ mmaa bebree abɔ ase sɛ wɔbɔ dam a kyɛ sɛ ebi nhu baabi a wɔde wɔn abrabɔ ɔfɛ nyinaa yɛ mmarima sɛbi wɔnom adwene wɔ fam sɛ papa yi a ɛne ne di nkɔmmɔ yi ah! nka wɔmfa wo mma ɛdeɛ nti na wɔsɛ wode wo Ɛdeɛn nti na ɛwɔ sɛ woma wo ba kɔdi wo nua baa hɔ na wo nua baa kunu de no kɔyɛ kapenta? Sɛ mede akwadaa bi a ɔbɛba ma obi a mede no sua adwuma. Sɛ sɛ nti. Obi asoma wo. Obi ba. Obi ba. Woaso sɛ wobɛbia institution a ɛtete nnipa wɔ kapenta ayi mu a, kɔ kɔgye certificate na ɛneɛ bie mu na obiara mmra mmɛsua bi. Na ɛnyɛ sɛ obi bɛwo ne ba a sɛbi ɔyadeɛ yɛ a wonim sɛ nipa yi ɔyɛ sickler Wose me deɛ mede no rebɔ daa so obi a ɔntwi aboboyaa na akora no abrabɔ ɔsɛe akora no bɛdi ɔmaame hɔ koraa no a wo wo mpene abrɛ nyɛ wo ba ne nyinaa firi saa papa yi ɛka n'asɛm yi na me mahunu sɛ Africa no a yɛyɛ te no wobɛhunu sɛ nkabom aba ne yɛn nyinaa atwa ahyia ne yɛsrɛ a na obi na awuo Akora no awu a, anka yɛbɛhunu sɛ ɛɛ papa yi ne n'asefoɔ yɛn nyinaa atwa ahyia na yɛ yɛsu wie a yɛasra anom beer de jollof apii so because nipa awu. Aberɛ a nipa no ɛte ase a wo papa a wode ba aba wiase ɛwɔ sɛ wotumi si gyinaeɛ no woahu nea woreka? Woahu sɛ wohoro so? Wowo no nso yɛn nyinaa ne yɛnni hɔ o. Sister yi first na ɔyɛ ɔdɔfo ɛnɛ deɛ wose girl no ɛnɛ deɛ wose girl no. Ɛno na ɛwɔ sɛ nka. Wɔn kasa mo atwe maame Linda ho fɛfɛɛfɛ wei a ɛmu su yɛ sɛ nyɛ ayi bi. Ɛnɛ ɛno na my lady nka mmaa no nka ɛwɔ sɛ yɛtena ase na yɛsese na yɛfa yɛn ho adwene sɛ ɛnyɛ barima biara na yɛne no wɔ. Barima nso obie w'ano a na ɔdi wo maame atɛm. Ɔdidi w'atɛm. Barima a obie n'ano a na wɔdi atɛm nanso yɛn mmaa akokoduro a yɛbɛnya akɔtena ne ho no. Wohwɛ deɛ ɔyɛ yi a ɔbɛyɛ paa. Paa my lady. Wɔn na afra. Ɛka baako aba. Ah, wɔn na afra ɔne ɔne ɔfa no bra. Bɛde sɛ ɛbɛnada ɔbɛ ɔbɛhyia yɛ court. Mm. Hello. Hello. Aha, yɛ tie wo na wafrɛ. Network na ayɛ dɛn? Mese wo se akɔdaa no ne maame agye wɔn abɔ so nti na ne fɛ ne hwɛ no ayɛ basaa. Nti sɛ maame no de nkwadaa no bɛma wo de a, wo a wo kasa mu nso wo kasa no wo se sese wonyɛ adwuma papa biara. Ɛna me busa sɛ, nti yɛde saa nkwadaa no ma wo de a, wobɛyɛ dɛ ahwɛ wɔn? Ɛhɔ na mepɛ sɛ mbusa wo. Ɛno nti na ɛno nti na baako no ɔno wo ne sista tie no ɔyɛ no no. Ɛno nso deɛ mmara kwan bi ani. No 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 me sista hɔ no deɛ nti na deɛ nti Tie, Bla Kwame, Bla Kwame, Bla Kwame, tie, tie asɛm no. Ghana mmara mu no, wo wo te ase, ne maame te ase. Sɛ bi a maame no wɔ yale, wabɔ dam, yaleɛ bi aka no ato hɔ wɔ berɛ a wo wawu a, ɛna ɛno koraa no, sɛ ɔbaa no nso maame nni hɔ a, ɛneɛ yɛregye no de no akɔma wo sister. Na ne maame a ɔwoo no te ase, wɔnyale, biribi ɛnyɛ no, wɔ sɛ meregye no akɔma me nua baa. Wɔkɔɔyɛ no nso, nyɛ sɛ akwadaa no ɛyɛ ahogon. Akwadaa 14 years wɔbɔ daa so. Wɔbɔ daa so tua bobo yaa. Bra, frɛ a wofrɛ yɛn no, ɛne ɛne korakora. Mese, ne hwɛ no, wo se wonyɛ adwuma a, kɔɔto deɛ, wode wo ba ba wiase no, wontumi nka sɛ wonyɛ adwuma. Enti ɛbena da, yɛbɛbrɛ wo kɔɔto krataa, because frɛ a wofrɛ yɛn no, nyɛ asɛm biara na wobɛka. Enti ɛbena da, yɛde kɔɔto krataa bɛbrɛ wo kɔlɔngo hɔ. Ɛwɔ wo hɔ. Bi a me nua baa busa no, bi a naawɔtwe sei na menya, m'adwuma wɔ fam, nti kakrakra wɔnsom, ebi yɛ yie a, na wo deɛ woayere kokɔ sɛ obi maame te ase no, yɛmfa no mmra na fa kɔma wo nua baa wɔ berɛ a ɔte ase a ɔnwuiɛ. Ei, enti. Enti ɛwɔ wo hɔ, na Kwame ɛwɔ wo hɔ, bi a seesei no, naawɔtwe bi a sei na menya. Maame Maame Linda, wɔse naawɔtwe biara na wopɛ anaa bosome bosome? Wɔse bosome o naawɔtwe o sɛ bɛba ne hia ti wode bɛba a ti sese no wode bɛba da bɛyi yɛnhwɛ w'anim bosome ama a ɛde kɔɔto krataa brɛ wo yɛnhwɛ wɔ wode bɛba bosome anaa naawɔtwe na saa ama a yɛde n'akyi nyina kɔ Wode mpakyɛw yaa eh, Maame Linda bɛtena ase gyina so na yɛhwɛ no a maka a yɛhwɛ wo na bosome no ama a yɛde no akɔ lɔya Asafo Gyamfi ɔde wakɔgyina kɔɔto no abɛyi ano wɔ hɔ mepaakyɛw. Linda, wɔse ɔtie wo kunu bosome anaa naawɔtwe? Bisa no ɛ. Kwame, Yes. Seesei a wose bosome na wode bɛba anaasɛ naawɔtwe? Ɔno akokɔ na ɔkye na akokɔ yi. Tie, tie, ɔhu sɛ Junior baeɛ nyina mefrɛ wo woamfii me sɛ meyɛ nipa, da bia meka kyerɛ wo. Junior baeɛ, wonim sɛ Junior aso ba ɔbɛkɔ sukuu o, sese mede ɔno nso kɔ akɔto sukuu mu. Hwɛ n'ano sɛ Akwasi, Akwasi frɛ wo sukuu mu sɛ dada meyale, menni sika. Saa da no na ɛnyɛ sika na ɛwɔ me phone so anka akwadaa no bɛwu aka hɔ o, mennim. Wamma no. Wamma no, akwadaa no bɛba fie. Wɔse wɔne lɔre fɛ. Mehyɛɛ da frɛɛ wo sɛ sɛne akwadaa lɔre fɛ. Wo maame. Ei! Kwame, nneɛma a wode yɛ me no afe deɛ asi o. Afe deɛ asi, meka kyerɛ wo. Oh, ɛneɛ kwa. Asi, deɛ wode yɛ me no ɛɛya. Ababa, mo memfa no nkɔ Na wo kɔtu nua because baa sɛ anya deɛ authority ɔmo yɛ no. abɛsama me ahemfie se yɛmmɔ me ka. Mefrɛɛ wo ka kyerɛɛ wo sɛ Kwame, me papa se wɔbɛhia wo ahemfie hɔ. Woka kyerɛɛ me sɛ wo deɛ wontumi mma nnɛ, ɛnyɛ w'asɛm. Ɛnyɛ wo na akɔtwetwe nsɛm wei nyinaa baeɛ, Asare Daako. Ɛnyɛ wo na akɔtwetwe baeɛ. Sɛ nka wohyɛɛ nkwadaa no a, deɛ mede too w'anim mmerɛ bi a atwam sɛ mesrɛ wo, Boa me Akwasi kɔ sukuu gari koraa wantɔ. Bɛɛma a me ne no teɛ na ɔtɔ gari de brɛ akwadaa no deɛ me ne no teɛ wɔnwo akwadaa no ɔnyɛ ɔno na ɛwoo no no ɔtumi ma me sika sɛ fa sɛnde Akwasi wɔ sukuu mu. Wo sika sɛn na ɛba? Ɛne me nyɛ saa adeɛ no. Ɛne me nyɛ saa adeɛ no. Wawu atu agu me so sɛ me memfa nkwadaa no a me se bɛ sign paper na mehu sɛ nkwadaa no nyɛ wo mma. 17 years ni o Akwasi wɔ 17 years wohwɛ akwadaa no. Akwasi ba wo hɔ a sɛn na wode ma no? 200 cedi, 100 cedi, wotumi to fo ma me sɛ menni bi wɔ hɔ, adɛn menkɔ wia anaa? Me deɛ menkɔ wia, sɛsɛ menni baabi a mekɔ akɔ wia bi. Bɛrima no a me ne no teɛ nso ɛsɛ n'adwuma sɛe, ɔyɛ driver ni, ɔte fie, wɔnya bi ma me, Linda, manya bi ama me ma no. Lynn Nyabokyerɛ, Agya Kwame, Naa Kwame, na dukuro bɛn na wogyina mu a wodeɛ ɔnko ara wo line ne yɛyɛ saa? Asɛm a ɔbaa yi ka nyinaa ɔn sɛ ɛnyɛ fɛ. Na wa wa wo mma no wayɛ sɛ papa yɛde sista yi akyi de no kɔla asafe gyamfi adu kɔgyina kɔɔto a wani bɛbere o. Ɛnɛ saa deɛ no nyinaa akyi yɛde wɔn gu mu o. Yɛde wo bɛtum. Ɛbɛyɛ wo nwanwa. Eti wo se bosome no sɛn na wode ma maame no na yɛnhwɛ wo bosome na ama a yɛde n'akyi ne ataa n'akyi ne yɛne wa kɔgyina adaka. Wo so wopɛ sɛ ohunu deɛ yi? Na ɔde maame Linda wɔse ɛyɛ da biara sɛn na wɔn die na owura no agyiga nka kora ti ɔnkyɛke. No ketewa no da biara ɔkɔ sukuu a ɔgye 20 cedis. 20 cedis na mede ma no. Bosome na ɛsɛ sɛn no 600. Ɔba fie a ɔbɛdidi. Ɛno deɛ ɔno nso ɛno deɛ ɔntumi nfa ne nfa nka ho mama. Da biara ɔkɔ sukuu a ɔgye 20 cedi. Ɛna book tɔ ne ade ade no woka koraa wɔmfi. Ne nyinaa nso ɔntɔ bi. Wɔntɔ bi mama wɔntɔ bi. Asɛm bɛn ni. Oye ne ba ɛma akwan a ɔba bɛkɔ sukuu panin no. Linda wo deɛ sɛ ɔka sɛ ɔbɛsese weinom nyinaa deɛ a wɔwura yi a wɔhoro Mama sɛsi a makɔgye 10 million obi hɔ de totɔ nneɛma na akwadaa no kɔɔ sukuu o. Wɔse wɔntua meka kyerɛ no wɔse wɔnni bi wɔ hɔ wɔmmɔɔ so koraa bɛsi nnɛ. Sɛsɛ nipa no nso twe me so ɔgye ne thousand. Eti ɛno deɛ wo deɛ fa no twere hɔ sɛsɛ bosome no sɛn na wɔmfa mmra ɛwo mmienu no. Bosome wɔn mmienu mɛgye ne thousand. Bla wɔse bosome nkoraa no mmienu thousand ɛdeɛ sɛ tufoɔ bu. Mm. Hello. Ah, wo mmienu. Obi a 500. 800 bosome. Maame Linda wo deɛ som dwetie. So ɔno kɔnkɔnsa ne furu dua deɛ ma ne ni kan. Eti wo deɛ 800 a yɛn nyinaa yɛ adansefoɔ. Eti bosome yɛ di kan no da bɛn na ɛbɛba? Ah, de, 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 bosome, eh, this month, yɛn this month. Na this month sɛ woma wɔn sika nti yɛgye this month yi. This month deɛ ayɛ yi nti no. Ayɛ deɛ yi ɛnɛ yɛ 19th no bebrebe ɛwɔ mu no ɛyɛ asɛnketewa. Ɛnu baabi a. Obi na ɛbɔ wa no ba sɛ 30th ɔbɛma sika nka abɛka sɛ wei deɛ ahye agu nti twɛn na bosome foforɔ na ade ama me sɛ nka abɛkɔ akɔgye o na akɔ ame. Ante month yi no. Adam Mese Linda wo deɛ yɛ komm eti wo se next month a next month date bɛn na wode ma no bosome deɛ no bosome no so yaa first Linda wo wɔ yɛ support first ɛso afrɛ no second frɛ no ma no up to on the fifth biribi ansi a. Seventh ɛyɛ dwoada bra yɛmfa no kɔ court ne yɛhu sɛ tua na ɔnyɛ dɛn ɔntua ɛnso nipa ɔyɛ nipa wɔn na ɔde akwaraa no yɛ dɛn ɛbɛ wiase eti woyɛ bi a ɛsɛ ɔno nso yɛ bi na yabrɛ ɛne mmarima binom a wɔn abrabɔ te sɛ Nana Kwame Nana Kwame awurade mmoa wo ae Araba bɛte no. Nti my lady deɛ na meka asi ne sɛ. Abigye no nso asasa kyekyɛ w'ani akyɛkyɛ w'ani so ano so aba dam ana. Ti my lady deɛ na meka me na asi nyinaa ne sɛ. Asɛm sɛ obi di nkɔ asɛm sɛ wogyina hɔ na wo nso woseresere. Nea nea ɛkeka kɔ yi. Kapre wobɛnya. Nea ɛkeka kɔ yi mmaa no bi na ɛwɔ sɛ yɛhunu yɛn ho so hwɛ na yɛhunu mmarima korɔ a Yɛbɛfa wɔnom ne wɔnom awo. Yɛnkɔfa barima bi sɛ Bra Kwame yi a ne ba akɔyɛ carpenter nom ne n'asefoɔ sickle cell a Akwadaa kyɛ maame sɛ te ɛmfa ase ne sɛ ho. megyina kɔma me nua baa. Mm, tɔho. Enti sister yi soso ɔyɛ ɔbaa ne ho ɔfɛ. Ah. Wɔnhwɛ n'abrabɔ so yie na wansan Sɛ sɛ deɛ nkɔhyia. so ɔne obi wɔ hɔ. Ae, wɔnkɔ wa- wansan nkɔhyia Bra Kwame yi so. ɛnneɛ ɔnyɛ. Ɛna mmarima no nso so a, agya mma yɛkɔfa ba a mosɔ yɛn mu, Nyame nhyira mo. Wanka sɛ oh ae wo na wakɔfa aba. Match biara nni hɔ a yɛ starte a yɛadi kan ahyɛ one nay two nay saa mmarima no a mode ato mo ho so sɛ mobɛ supporte mmaa no saa kwan no so no Awurade nhyira no na bra ɛyɛ a ɔhyɛ bɔ yi. Ɛsɛ ɛyi lɛ ɛyi no tina no turumutia na sɛ ɛhyɛ no turumutia na ɛhyɛ na adorɔ n'ataadeɛ mu saa ate ate na. Wayɛ kama. Tumi ahyɛ turumutia abɛdwuma ɛna ɔde ne nam a adorɔ w'ataadeɛ mu. Ei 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 Kasɛ sɛ nana. na. Enti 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 no ɛberɛ a Kwame ɔhyehyɛ bɔ Nyame mmoa no na sɛnea wɔreka no ɔnni ne bɔhyɛ so na sɛ ɛkɔba sɛ da no bɛduru yɛbɛfrɛ na ɔba abɛhoro so deɛ a ɛneɛ ɔmfa no easy ɛwɔ Ghana Daabi. agye wɔtu kɔtena kuro foforɔ so Yɛde bɛhia no. Yɛabrɛ ɛne mmarima bi a wɔn suban Ne no deɛ nti na ɛte ɛsɛ sei obi na ɛbɛka kyerɛ wo sɛ hwɛ wo ba na mmɛyɛ ayɛ hahaha. Basaa Ɛyɛ bɛyɛ Basaa. nkyɛ na ne nsa ayɛ tenten kyɛn ne serɛ ne yɛde nyɛ hwee wo papa no no Na ɛna watutu nyɛ hwee. ntoma na ɔbɛgye sika wɔ ayeforɔ ase nyina yɛsɛ nyɛ hwee Ɛba wo sɛ wɔn papa. nko ara ne yɛ kente a wɔn de bɛba na ani aduru asa ne yɛabɛte ahwae. My lady Wɔn a saa yɛahwɛ ma no ɔmo wɔn kente a yɛde ba ayeforɔ ɛduru ase. saa time a pipe da Ehu nsuo mu na sɛ ɔmo fira o pipe da nsuo mu no bi na ɛyɛ ɔmo ah fira nti wɔntu ne ho fo na ne daakye anyɛ nwono. ne yɛabɛte ahwae na ayɛ a yɛmfɛle ne asan akɔfa Abyssinia bi akyɛ bi ne yɛde ato yɛ Na kɔn ka wɔ ɛhyɛ yɛn nsa. Ee! Na ɛsa wo kyɛ sɛ wopam no firi adeɛ no ase a Ɛnyɛ ɛnyɛ yie. yie. Adeɛ no wɔde abɛtra no nso ɛnyɛ yie, ɛnyɛ nkɔ yie. My lady mo wie so a mɛtwa family picture na ɔgyina Wɔgyina mu. ne mu. Ee, ayeforɔ papa. Adenkye agu so. My lady meda ase. Yoo, na abra nti maame lɛn. Yɛnyɛ no saa. Gye prosudusa number na wo deɛ yɛntwɛn. Na me yafunu bɔne deɛ. Nsɛm asa. Na mesrɛ wo ahemfie no nso moma no nyɛ bɔkɔɔ wai. Mhm. Ka me deɛ ɛbɛyɛ koraa nka monyi mmra fie na wei deɛ. Ee. Wei ahemfie asɛm bɛn. Yo, tu nso akɔ pii so. Hey, Linda, wo nso wonyɛ o. Eh, na sɛ sɛ ɔn sɛ n'ani bere yɛ no hɔ na ɛho nso ɔnyɛ. Ɔstate yɛ ɔkasa. Dabi gya abra mpa emu ɔya. Nti na me se mm. woka so ɔnyɛ na mede bi to so. Sɛ n'ani mm. ɛbere na afei na ahoɔden ba ne. Mmarima hwɛ nyɛ yize o. Ɔmo adidie ɔmo nyina. Ɛnso ne di mm. hwɛ. My lady, meda ase pii nyame nhyira wo papaapa. Na yɛnkyerɛ yɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. My lady, Bɛrima biara, na awiei na meka ama obi ate, bɛrima biara a ɔne ɔbaa twe mpena na ɔware no, na ɔse me maame se, me papa se, bia ɔnim Me nyansa. nuabaa se. Ɔnim nyansa. Bɛrima biara, yɛ a ɔne, ɔne ne yere te na ɔbɛma no biribi koraa di sɛ ɔbɔ ne maame amaneɛ anaa ne nua amaneɛ bi a, ɔnim nyansa. Nyansa baako sei. Ɛni ne tirim. Ɛni ne tirim. Yɛmpepa obiara anim fɛ deɛ. Ne ti ayɛ odwan ti. Odwan ti na ɛsi ne ti no so, nyansa biara nnim. Krakye, sɛ wotie ne nkɔmmɔ ne baabi a ɔde nam no a, me nua baa sei, me nua ɔkɔ, me nua baa ɔno akora ne me nua ba, nyansa biara nni ne nneɛma a ɔyɛ mu. Na ɛyɛ a na mmaa no bi, sɛbe, my lady, yɛka kyerɛ wɔn mu, yɛka a, yɛka a, wɔn ntie. Mopɛ mmarima bi sɛbe na mo ne wɔn abɔ bra a, papa yi ne, ne kasa koraa kyerɛ sɛ sɛbe adwene no wɔ fam. Sɛdeɛ ɔsi kasa, sɛ ɔworo so o, sɛ ɔyɛ dɛn o, ɛkyerɛ sɛ wɔ fam. Nti saa ta na wo te sɛ yɛ nti, wote a, asɛ ɛfo kakra o. So wate ma se nti saa ta na wote se a wokɔ te ase awu mmienu me so me maame se ɛɛ me me sista se ɛna me sista agye no akora no korɔ ɔbɔ dan so na otwa kwasi asɛm akɔ akwa. Ɛnɛ ma ne deɛ abobo yɛ wodi agorɔ. Ɛbɛku. Ɛbɛku sɛsiɛ. Abayewa yi a ɔyɛ provision yɛ anim ha. Ɛna ebi na akɔku ni. Ɛna ebi akɔku ni sɛ mampɔnten. Ɛno kora yɛ pragea. Pragea yɛsɛ ne abobo yɛ ɛna kɔ siae. So ɔma lady. Enti yɛbɛsrɛ yɛn nua mmarima nom bi sɛ nsɛ sɛ wɔn yɛ twe abaa de to to ansa na wowɔ mma a wakɔ akɔhwɛ wɔn. Ɛnyɛ. Maame nkɔmɔ a wɔne yɛ di wɔn ka sɛ nkura no biribi akora na fa brɛ wo. Dabi. Wɔsi deɛ wobɛnya deɛ wobɛnya fa bra. So ne mu kakra. Wɔn nka sɛ nka duru ha mpo. Wɔne wɔn ka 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 ho mfi ana no ɔme sista hɔ eti bɛrima bi ɔte sɛ aduama lady ɔnsua nyansa na maame yi sɛbe ɔne nkwadaa ne bɛn no o nsɛm bi a ɔbɛka gu so akyerɛ nkwadaa no bi ama lady nkwadaa no bɛfa wɔn abɛyɛ yie afei wobɛkyerɛ sɛ meba fie ni osu na ntumi nwura mu ma lady kɔfa ntoma nneɛma bi ma lady saa nkurɔfo no wohwɛ wɔn nhwɛ ana ayi wɔn ani susu enyi ne kɔn mu nyinaa yi nkasɛɛ Ɔba wɛdi ni bi na meka o. Ne kɔn mu ayi nka sɛ. Ɔde kyɛ bi ato ne kɔn mu. Ɛnyɛ yie. Ayeforɔ papa ana kyerɛ waduru ɛseɛ ne wafira ntoma kyaakyaaw so fii. Ntoma mu ntutu. Ɛyɛ ɛhyɛ fotomantom. Abɛtena ne mu. Wabɛtena ne mu pɛɛ. Woyi ne firi agorɔ no mu ɛnyɛ yie. Ana ade ne kɔhyɛm nso so ɛnyɛ yie. Bonso ɔmo toa ne awia yɛ ne hwɛ mmaa. Ɛhwɛ mmaa no. So wahunu wonim adeɛ baako so ɛsan wɔ mu ni. Maame yi nso bɛyere ne ho ayɛ dansinkran. Ah. Ɛna sɛ osi teɛ so ɔbɛfa ne ho. Eti papa yi te hɔ no ayɛ sei. Wayi n'ani to no ayɛ sei. Na wahwɛ maame yi tee. Ɛhɔ na owie ɔka na akɔ sɛ ahɛ wonya nware anka deɛ ayɛ yi. Wohwɛ. Ɔmo yɛ. Wonya nware anka deɛ ayɛ wohwɛ na yɛ nware na nka nkura yi. Yɛnhwɛ ɔmo yie. Na ɛhɔ na maame n'ani yɛ den a woanhwɛ ayeforɔ no abɛɛ kora bɛte w'ani so. Ah, ebegu. Ebegu. Te sɛ obi kɔ ayeforɔ a ɔkɔfa bɛrima mpaboa hyɛ yɛ. Egu a ɛde sa asaba. Ɔde asa asaba. Egu awadeɛ no. Ɔde sɛ si egu awadeɛ. My lady, eti ɛbɛsrɛ mmarima no bi. Papa yate asom nsɛm. Nsɛm a ɛkɔ so no my lady ano ɔden. Eti ɛɛ ɛɛ Kwame Asare yɛbɛsrɛ no. Asare daako. Asare daako a ɔwɔ Kɔnɔngo. Mpanyinfoɔ din sei. Kɔnɔngo ɛɛ krakye. Yɛsɛ woyɛ mason wosan tu galamsey yi bi. Nkura mmienu hwɛ nka yɛ sɛe. Mmamu a. Wo deɛ boa maame ma lady nkura wei si so na yɛ yɛyɛ mmarima mmiɛnsa na yɛtoa so ma lady. Wo maame age. Yɛn nyinaa so kyiri fufuo. Ee ɛnneɛ mo adi nsam Na wo ba na sɛ yɛhwie yɛ yɛpɛ asi hɔ a. Deɛ nti na mo kyiri fufuo no. Ɛ yɛ yɛni fufuo da. Mo mmiɛnsa na mo toa so. Mmarima no na me papa me papa so wɔani fufuo. Wɔani aa nti mo nso mo anni bi. Yɛani bi. Eti ma lady wo ba ne yɛpɛ sie yɛhwie agu adeɛ mu si hɔ a. Eei. Ase yɛde kɔ nnɔboa ebi sɛ wonyi wonyini no na wodidi na wode anyini eti nkura yi mmienu ma lady maame bi kɔ n'ani ebi kɔ n'ani nti ɛbɛsrɛ misa asare bɛdi akɔ baako yɛ srɛ wo yɛ srɛ wo deɛ ɔɔ ma lady sɛ sɛ wayɛ ɔbaa ho adeɛ na ɔto a mr yɛ ana yɛbɛfrɛ no ɔworo so yi ɛkyɛ sɛ ne di ɛsesa na ɛnyɛ yie nsɛm ɔka nyinaa no ma lady nokora biara nim ɔmmoa maame wɔ kwan biara so Enti ɛyɛ sɛ nnɛ awia yi, ɔno ara bɛhyɛ bɔ wɔ afidie yi so sɛ ɔnim sɛ maame na ɛyɛ biribiara. Ɛhu sɛ adanseɛ no, ɛhɔ no na ɛbɛfiri o. Maame na ɛyɛ biribiara nti sɛ wo so meso na sɛ wante nneɛma ase a, na yɛagyina mu de no akɔ lɔya Asafo Gyamfi hɔ. Ntɛm so. Ɛna ɛtɔ so bio, Malady. Waba abɛto saa anansesɛm no. Akyerɛ lawyers no wɔ hɔ. Na Malady, adeɛ baako a ɛyɛ hu a mema mmarima bi so asan ate. Ɛna no mefiri adwuma mu kɔ fie, meduru Makro junction, nsuo agyee mu, na panin bi ɔtwi wheelbarrow saa. Yee, mehu no saa na me makoma, Na wɔn yɛ me mmɔbɔ. Wahyehyɛ nneɛma bebree na wheelbarrow tyres ayi, borace nketewa bi wɔ aseɛ. Na my lady nsuo ɛreba, ɛhefa na papa yi pia nneɛma yi de akɔsi mpo na wakɔgyina nwunu mu. Sɛbi yɛnka so anhwɛ ne mma o, nanso Meyɛ ɔtee ataafoɔ no, yɛ a na n'ani. mebusa wɔn sɛ, wɔn mma wɔ yi? Wɔn mma wɔ yi? Papafoɔ mpanimfoɔ sɛ wɔn gyinagyina traffic mu tɔn nneɛma no. Ei, na Abraham paeɛ sɛ wansoa no tuntum so a abɛsoa no fufuo so. Saa pɛpɛɛpɛ my lady. Enti saa afoɔ yi, sɛ mpo ɔtee n'ani hwɛɛ ne ba baako pɛ wɔ mu a, Ɔma ne mɛgyina hɔ ma ɛyɛ ɔmpere da. Ɛyɛ n'aniwusɛm. Ɔnni bi koraa nka ɔbɛfɔn so apɛ bi ama no adi. Papa yi, ɛnnɛ yi, sɛdeɛ mesi hu no, wankɔ amma a wɔnnidi. Enti panin yi a yɛne no rekasa a ɔreworo so yi, ɛbɛduru baabi no, ma no di. Ɔbɛtwa n'ani aba maame hɔ abɛpa kyɛw sɛ ɔpɛ sɛ ne mma bɛhwɛ no. Enti sɛ woyɛ barima na awia yi, sɛ wo ho so akwankwa a, mɛnkɔfira ntoma biara sɛ wokɔ wokɔ bi. Wo sika nni hɔnom a, nkɔwo. Ma no deɛ, ɛnnɛ awoɔ no, ɛyɛ sika na ɛde wo. Wonni sika nkɔyɛ w'adwene sɛ ɔkɔ akɔwo. Akwadaa no sukuu a ɔkɔ koraa yɛ asɛm foforɔ. Deɛ ɔfiri sukuu ba ɔbɛdi yɛ asɛm foforɔ. Atadeɛ a ɔbɛhyɛ yɛ wɔde yɛde kɔ asɔre ne wɔde yɛde hyɛ fie. Na nka. Ma no deɛ nti ɛntumi nkɔba sɛ wobɛyi w'ani Ɛna 17 years. mmamuwa nso tete wɔn tete mpaboa. Ɔbɛte no ma no adi. Ɔde bɛbɔ bɔɔl. Ɔmfa ho koraa. Ɔno ɔse ɔte ne baabi na wo abɛfa no aba. Sɛdeɛ wo no ate wo baabi a maame bɛfa abae. Enti mɛ momfa wei nyɛ adesua. Yɛbɛsrɛ mo. Ɛbɛduru baabi na saa yadefo yi yɛ aba wiase yi, ebi abɛkyere wo ɛnam adwenbɔne a ɛwɔ wo tirim nti. Wo serɛ, wo nsa yɛ tenten asene wo serɛ. Afei yɛsoo mu baabi a ɛnsɔ. Ɛhɔ na wobaa bɛka kyerɛ ɔyere sɛ, na Akwasi ni hɔ ma Akwasi mane me kakra. Na wɔka sɛ aduaba a woduaeɛ no, ɛno na woteɛ. Yɛbɛsrɛ mmarima no, yɛsrɛ mo sɛ wontumi nwo a anaa wontumi nhwɛ ba a, menkɔ nkɔwo. Abɛbaa no a ne ne te no firi so ɔwo na ntumi nhwɛ no a, kɔpɛ adeɛ bi fa hwɛ ne nsa ho ma no. Anaa kyerɛ no baabi a ɔkɔ a yɛbɛtumi akyekyere adeɛ no ano yɛ ɛbɛ bi ama na akɔfa no de no ba wiase deɛ ɛwɔ asɛdeɛ sɛ ɔbɛhwɛ no. Ɛna my lady deɛ awura yi ne bu afu adeɛ funu sɛ ɔnsan nni kasadɛ. Kasadɛ baako koraa nni hɔ a my lady ɛwɔ aberanteɛ yi anum. Sɛ wotie ne nkɔmmɔ ne sɛdeɛ ɔyɛ me sister se me sister se no a, kasadɛ baako koraa nni hɔ a ɛwɔ n'ani so. Nti my lady yɛbɛsrɛ ɛyɛ Kwame Asare sɛ yɛsrɛ no adeɛ a ɔreyɛ no ɔnhwɛ no yie. Ɔnhwɛ no yie ansa na ayɛ asɛm. Sɛ bosome no bɛso na sɛ awuraa yi san de charge no ba a, my lady, baabi a mmara wɔ biara no, yɛbɛkyerɛ. Yɛde bɛkɔ lɔya Asafo Gyamfi hɔ. Tiatiatia wo deɛ kɔtu mu da. So ɔse bosome so yɛ a? Mese yɛmma no up to seventh June na yɛnhwɛ baabi a susu adebɔde ho bɛfa wate. Awurade nka ho. Berɛ a nso a ɔreboa wo no, Nyame mmoa no na ɔnya adwuma no bi wai. Awurade nka ho. Na Abrampa, mefa akwanya yi so na me ara me nana, mm. Nana pɛ wiafe aba bio. Awansan. Heman, baabi a nana wɔ biara, m'adeɛ nyinaa, me dɔfo baako pɛ. Mekyia no kwan soronko so ne adehyɛ wɔn wɔ heman nyinaa. Sɛ Awurade nhyira no papaapa. Na sɛ ɛfɛ o. Ah, nana, ae. Na wasua sa. Ɔpem so sɛ mo asantesɛm ho. Nti ɔpem soɔ nneɛma a wɔka no. Ɔsɛ mo w'asantesɛm ho nyɛ den. Ehia wo. Ae nti nana apɛ wiase aba bio. N'asantesɛm ho hia no papapapapa. Eyi ɔsɛ bi di ɔbɛ n'anim. Ɔno nko ne ne ntoma fira. Ah ne dwabea ne ntuo. Na nneɛma egu ne nsa. Ntoma na yɛ otutu ɛfrɛ ne dwabea ne ntuo. Ae ae ae. Tutu ne tietie mu. Na ne nan tu gu hɔ. Ewura. Ɔna ɛsen no. Ewura na ɔwɔ kyɛn bi wɔ hɔ. Ee ɛbɛ ɛbɛ si fam. Si fam. Gyaagyaa nana sawansan de ɔbɔ. Egyae. Malady. Ɔba na sɛ ɔba bɛtena ase a. Wɔyɛ ma no yɛ fɛ dodo. Na sɛ yɛ starte sɛ yɛka na ɔntu ne nan bɛyɛ mmiɛnsa o. Ɔdi asa saa o na sa so ɔfɛ na sɛ fɛ. Baabi a nana. Ɛwɔ biara. Nana pɛ wiafe aba bio. Yɛkyea no yɛkyea no. Yeah. Ɔhene ni m'adeɛ nyinaa no no mekyea no paa wɔ ɛkwan soronko nso so ɛso nti. Na Abrampa anɔpa yi mekɔɔ um, ABC Mart. Oh, okay. Pata ase. Mmeranteɛ na ɛwɔ no baako owura. Ɔso bɔ mpaeɛ ma no onya sika ɔbɛtɔ kaa ma wo. Ei! Ae, ɔmo po asɛm paa. Ɔse menka nkyerɛ wo sɛ Oh, ɔbɛtɔ kaa meda no ase, ɛde meda no ama wo ase. papapapapapapa. Meda no ase. Ae, nti owura ɛne me mma a mowɔ ABC Mart Pata ase, Awurade nhyira mo Nyame nhyira wo, papapapapapa. Nyame nhyira wo. Ana Abraham pa nso, wate mo mo nkra no. Ae. Na wɔwɔ Benz. Nti mobɛtɔ bi deɛ a na matra Benz no. Ah, mo ntra. Ah, na motɔtɔ ayi. Ɔwɔ sɛ ɔmo tra Benz no kɔ anim. Ɔwɔ kankama Benz bi. Yɛsɛ obi busa ofie sɛ akoa nti ne kaa ni. Okonya ne. Okonya kaa no. Ah, na Abraham pa na sɛ deɛ meka no meba abena wiafe. Abena wiafe. Wopɛ ntaade a ɛyɛ sophisticated dresses, luxurious dresses. Corporate ne ntaadeɛ kamakama a ɛyɛ Wiabena Atelier. Na my lady wɔn sɛ ready made no mm. yɛn pam nwi ansa na akɔyɛ joromi o ɛyɛ knitting o o pam na afidie nti yɛ wɔ mfidie no bebree a yɛde pam o ti na yɛyɛ te yɛyɛ deɛ no duru baabi a style no na anwene ne se no nti ɔwɔ ɛyi Tigo Junction ɛkwan na wɔde kɔ Kronom no sɛ ɔyɛ classes na sɛ station na wɔ taxi station na wɔ hɔ naa ano na ɔsɛ T junction no so a Tigo junction T junction no so a abronsan bi na ɛwɔ hɔ abronsan bi wɔ anim abronsan n'ase hɔ oh okay okay enti no wɔgye ɔyɛ class mm. wopɛ woyɛ tailor ni wopɛ sɛ wokɔsua biribi ka ho foforɔ ka ho a upgrade yourself mm. add value to your work ɛnɛ no ani bi aba wotena dadakui adan mu kɔfa tape measure wei ɛbɛyɛ te sɛ sunsunsɔle sɔfoɔ kɔsa ne obi ma abu deɛ abena ɛ Across back, length ne length, waist and back a, obi ama hɔ. Obi ansi hɔ. Nti mesrɛ mo kɔ na ɔbɛyɛ wo kama. Wopɛ sɛ wo sɛkye no nso a, social media handles ne nyinaa, wia Abena Atelier, wobɛhu no wɔ hɔ. Aha, na yɛnkɔ yɛnim. Yɛyɛɛ case bi na yɛtoa so. Rabbi, momfa eh, video no ntom ma yɛn. Ɔbaa Samson case no. Ɔsɛ afei na wo download ok ntɔn adeɛ mmra. OCP Ghana. Akuafoɔ nyinaa nsɔre. Ɔsɛ nneɛma ntɛtɛ wɔ ho. Yɛde gu so. Ɛne atosodeɛ. Na deɛ gu so. Dɔsɔ dɔsɔ Na wate dɔsɔ mfasoɔ dɔsɔ dɔsɔ. bebree. Ɛbɛso dɔsɔ. Ɛso nneɛma. Bowura agrochemical baabi mu. Wobɛnya bi atɔ. Saa da na Royal King Cracker. Kɔgye bi sesiɛ. Ɛno nso yɛde sosɔ kɔm ano. Ne fa kɔsi fie. Ɔdan kɔ sukuu fa Na bi wayi yɛ bi ahyɛ ne baage mu. baage mu. Ɛboa woyɛ diabetes ni na ɛduru anadwo na ɛkɔm bɛku a. Ɛnna hɔ ngu. Ɛnna hɔ ngu. Yi bi we. Na Na bɔ bɔ nsuo nsuo gu so. nso so egu so. Ɔse nkratoɔ FDA fo ahwehwɛ mu. Agye atom. Wei yɛ Anna's Boy Enterprise. Ee, fie wurafoɔ. Anna's Boy Enterprise na ɛka sɛ ɔsɛ ɔyɛ POP ceiling. Ɔyɛ no kama. Painting. Ɔyɛ no fɛfɛfɛ. Graviato. Fo ani kyerɛ hɔ. Tiling. Na ɔmɛhwɛ wo. Windows design. Ɔbɛyɛ no fɛfɛfɛfɛ. Plaster board ceiling. Ɔbɛyɛ no kama. Wall skimming. Oo. Arc design. Ɔbɛyɛ no TV wall design. fɛfɛɛfɛ. Acoustic ceiling. Fo ani kyerɛ hɔ. Aluminium works. Na ɔmɛhwɛ wo. Ɛna ɔma building supervision. Ɔyɛ ne nyina da. Frɛ no 0246 113 461. Tagore Herbal Mixture. Kɔ na kɔgye bi. Woayɛ mmerɛ. Ɛyɛ Tagore. Wonni atenka. Ɛyɛ Tagore. Ɛnna mu nsaeyadeɛ adokoro wo a. Ɛyɛ Tagore no ara. 0243 228 296. Ancora Homes. Yɛn nyinaa yɛbɛyɛ fie wura. Ancora Homes. Yɛn nyinaa yɛbɛyɛ fie wura. Wɔsi three bedrooms. Four bedrooms. Five bedrooms. Kɔgye Ɛwɔ yi, bi. Ancora Homes no wɔ Unisis. Mepaakyɛw, yɛwɔ Asuɛboa IPT. Fo ani kyerɛ hɔ. Asuɛboa IPT Fo hɔ ani a kyerɛ hɔ. ɛna yɛwɔ. Yɛne Amstead School no, Eunice sɛ wai. Yɛwɔ ɛyi Asuɛboa IPT. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ hɔ. Yɛne Amstead School no. Nti yɛkɔgye Ɛna bi. ɛdi animhwɛ. Mpakyɛw Oh, security ɛfɛ wɔ hɔ. dodo. Nya deɛ a wo ba bɛyɛ basaa koraa. 0530217766 Wei yɛ KFC kebab. Kɔ na kɔgye bi na fa baa wom. Papa bi ɔse fa baa wom, fa baa wom, fa baa wom. Ɛne chips. Ɛyɛ kama. Abusua no fa wɔn pie. Na wɔn kɔgye bi. Wode wɔn ahyɛ fie akyɛ. Ɛnyɛ koraa. Wei nso deɛ ɛyɛ mmerɛ, ɛnyɛ deɛ wokɔtwe na mekɔ aso w'ani. Aso w'ani no bi a. Nti nkwadaa nyinaa bɛtumi ayɛ dɛn? Obiara bɛtumi awe bi. Wei yɛ akyɛdeɛ sokoo promo. Fa ho gyim bi ɛ. Ɔse to pomo tomato mix gino pepper and onion. Kɔtɔ deɛ sisi ɛ. Mepakyɛw wote ano a coupon bi hyɛ mu diale star 844 star 99 hash wobɛtumi adi akyɛdeɛ kuntan te sɛ microwave wobɛdi adi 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 ma Nyame yɛ w'adom koraa Honda SUV wobɛtumi nso adi Ɛnɛ sɛ ɛka yɛ eti fa kama. wo ho hyɛ mu papaapa. Wei yɛ gino hot pepper. Kɔ na kɔgye bi. Yɛde yɛ nkwan. Yɛde yɛ abomu. Biribiara. Adeɛ bi a yɛde mako yɛ biara. Wobɛtumi ayɛ. Eunice video no ayɛ ready. Yɛnkɔ. Madam Emilia, Madam Emilia, asɛ asɛm no a yɛne wo ka no, wonte ase. Nipa no, wei nyinaa a woboro so no nyinaa hia wawu. Adɛn berɛ a no na ɔde wo kaa anaa? Ɔte aseɛ no ɔde wo ka nti na wafa sika no anaa? Because mente aseɛ. Dabi, aha. Okay, madam, ɛno ne sɛ yɛbɛn no, abusuafoɔ bi amba no. N'adamfofoɔ bi na wɔn bɛyii no, wɔn de 100 million na ɛbɛbɛɛ no, na ɛna ɛka ne na wɔn tee ka no so 40 million, na ɛka 160 million. Nti apolisifoɔ no kaa sɛ, nti yɛbɛn no no, hwan na ɔde ne nsa bɛhyɛ ase? Hwan na ɔde ne nsa bɛhyɛ ka no ase sɛ bere a ne nni hɔ a obetua ka no? Adamfofoɔ no bɛn no, obiara mpɛ sɛ ɔde ne nsa bɛhyɛ ka no ase. Na me ankasa mede me nsa kɔhyɛ ase. Nti mede me nsa kɔhyɛ ase no a yɛyii no na apolisifoɔ no ka kyerɛ me sɛ, Madam, wode wo nsa ahyɛ ase, wode wo nsa ahyɛ eh, paper no ase no, yɛhwehwɛ berɛ a na yɛhu no a, wo na yɛbɛkye wo. Nti wɔn ba me fie mmienu, 8 million. Nti mmienu no yɛ 16 million. Ɔno ndɛ Hey, Madam nkyɛn. Emilia, Ɔno koraa wobɛwu ɛndɛ ankye. nkyɛn o. Na ɛba Madam Kɔtɔ, wote me nka? Mete wo nka paa, wo nsɛm no a woka no, emu wɔ ɛyɛ emu wɔ dɛ. Aha. Tie tie na Nti no, akoma pa so. yɛkɔ yɛ yɛkɔ bɛ ɛɛ wɔ bɛn no wie no, me Woakɔkɔduru me me 4 million. fight yɛ ana ɔsan ma me 20 million. Na yɛde kɔ yɛde kɔ sɔɔso na ɛkyɛ sɛ ɛka no wɔatua 60 million. Nti aka 140 million. 140 million. Brɛ wo no, wo se ɔkaa sɛ ɔbɛha adan ama wo no wafa sika no anaasɛ wɔde ka nti wode akɔtua? Dabi o. Dabi o. Wo kaa Ɛnyɛ sɛ sɛn? mafa sika no, ɛnyɛ sɛ mafa sika Ɛma no wɔn o. gye tuu mu Na wo sɛ kaa nnɛ sɛn no na kyerɛ wɔn bɛba. abusuafoɔ no? Abrampa, Memfa ɛdeɛn na sika asi? no. Mepaakyɛw, Ma no Madam de Adu, deɛ asi wo nnɛ kaa sɛn ne na sɛ kyerɛ yɛfrɛ wɔn abusuafoɔ anɔpa no? yi Wo ka sɛ kyerɛ wɔn wɔn aduru sɛ he. wɔde ka Ma wɔ lady police afei yɛfrɛ station nti kɔ, wode kɔtua anaasɛ ɔka obiara kyerɛ wo sɛ amfa. Akyire koraa deɛ wofrɛ no kɔ a na wɔn aka kyerɛ. IBJ mo ntra ne ma yɛ sɛ mo bɛnya na ne yɛmisa deɛ nti a wama. Maame mo ba kɔɛ deɛ na asi? Adaworoma. Mpakyɛw yɛntee hwee. Yɛn mo ntee hwee ɛmfiri ɔbaa yi hɔ sɛ n'adamfo no o, bɛrima n'adamfo no ɔne ɔbaa yi aka ayɛ ko no o, mo ntee hwee. Na mo adi naawɔtwe. Me nua no naawɔtwe da. Yɛbɛyi no Memenda bɛyɛ naawɔtwe asia. Ah, mo bɛsi mo bɛsi wɔn. Enti na kyɛ sɛ ɛyɛ boapayɛ na anidaho. Wanya no? Ae. Yɛmmisa no sɛ wɔn kaa sɛ wɔn bɛba nnɛ no deɛ nti na wɔn amma. Bi a biribi asi kwae ansa na yɛaba mu. Na onim wo namba. Ɛneɛ sɛ neɛ onim wo namba yi deɛ wɔmfa. Nti mobɛyɛ yie ne wɔ he? Sister Mansa. Anwea kwanta kɔkɔ bi. Okay. Na ɔbaa no ɔne ne wɔ yi no makɔbɔ ɔmo amaneɛ. Ɔbaa no asɛm no si yɛ no yɛafrɛ no abɛsi no wamfa obi akɔ. Na mo nsoma nipa nkɔ hɔ ɛ sɛ ɔne ne wɔ ma wanyɛ ne ho adeɛ. Ɔyɛ ne ho adeɛ. Ɛɛ na amammerɛ akɔ yɛ nso mo nkɔ se na yie anaa nkɔlaa no nti. Ɔne ne wɔ baako. Ɛɛ kora nti wo nua no ne mma yɛ sɛn? Ne ba yɛ baako. Ɛna mo nkɔ se wɔn ayie. Asɛ abusua no ankasa a blɛ yi firim no mo nso mo wɔ problem. Mo nyɛ papa aputu to you enti na girl ne ka se akyii ne tum no mo ansi hɔ ɛnso aduru dindin mu deɛ mo bɛ gye abusua dɔ fuu. Me bla a ɔdi akyire kɔ yɛ ne ho adeɛ no kɔ ɔbaa no sɛ ɔne no agya awale nti ɔno deɛ ɔnim deɛ yɛasi deɛ ɔnfa ho me bla a ɔdi nakyi no no kɔ gyee awaleɛ no ma Ɔkɔɔ hɔ da bɛn? Asɛm no sii no 2 weeks na ɔkɔɔ hɔ. Ɛɛ na ɛneɛ ɛkan Eti mo akɔ bɔ no amaneɛ. Ɛna ɔsɛ ɔne n'agya nti deɛ. Ah, nti wawu a ɔno deɛ ɔmfa ho. Hmm, ɛba nti akwaraa no nso ɔma yie. Akwaraa no wɔ mfie sɛn? Six years. Wo blɛ yɛ afei na ne ba wɔ mfie nsia. Na adɛn na ɔno nso ɔyɛɛ ne ho saa? Na girl no deɛ ɔpɛ no anaa ɔno a? Ade okay, obi ɔno nso ebi wɔ no hɔ. Yɛfrɛ no sɛn? Madam frɛfrɛ nsɛ. Hello Black Kofi. Hello Black Kofi ma hɛ. Bɔkɔɔ deɛ. Awurade ado. Yoo, yɛfrɛ me wɔ hene ni. Meyɛ adwuma Sompa TV so. Meda ase paa. Ɛyɛ me sɛ berɛ a yɛfrɛ no Kwame ɛyi berɛ a no wo nua no yɛfrɛ no sɛ Abre wɔwuiɛ no sika a ɛwɔ ne mobile phone so no wɔbaa Emilia sɛ wɔn nso wagye mu 5000 9000 sɛ wɔde wo ka na yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ nokorɛ bi wɔ asɛm no mu a. Hello. Meti ɔsɛ mabisa w'asɛm. Yɛse abrɛ wuyɛ no. Emilia sɛ abrɛ wuyɛ no. Sika na ɛwɔ ne mobile phone so no. Wo so wɔde wo ka nti woagye mu 9000. Ɛne yɛbisa sɛ nokorɛ bi wɔ mu a. Sɛ Emilia no na ɛboa ama yɛhu. Sɛ yɛ nokorɛ nso ama yɛhunu. Ɛɛ mpatsɔ asɛm ba a nkyerɛmu ne ehu de ɛnokorɛ ɛda. Asɛm bɛn na wɔn baayɛ a wɔn bɛkaayɛ na mpɛ wo nso wo nim no ka fa ho na wo nso wo deɛ ntie. Asɛm a wɔbɛkaayɛ ne sɛ wɔn brɛ afiri mu ne mobile phone chip no Emilia sɛ ɛyɛ ne dea wɔn kɔhuu sika ɛda so no yɛbu sɛ Emilia no Emilia no anum yɛn a na yɛfrɛ Emilia no o. Yɛfrɛ Emilia na Emilia n'anum sɛ sika no bi wɔ wo hɔ, wo se bla ne de wo ka, enti wo nso woafa sika no. Ɛna yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ obi awu na n'abusuafoɔ nteeɛ na n'adamfo tumi fa ne sika a ɛwɔ ne fon so sɛ ɔde no ka? Ɛɛ, w'adwuma a woyɛ no, maa wo no. Na asɛm a wɔka no, ka kyerɛ wɔn sɛ wɔnka nokorɛ. Hwan na ɛka nokorɛ? Na Emilia no. Daabi tie, wo nso tie, hwan na ɛka nokorɛ? Mepaakyɛw nyɛ hɔ asɛm na meka. Menim hɔ bi. Bra, wontumi mɛkyerɛ me m'adwuma. Ɛsono obiara ne kwan a ɔyɛ n'adwuma. Mese, bra, n'adamfo no, n'adamfo no, Emilia no a wo ne no ayɛ baako no. Hwan na aka no dɛdɛɛdɛ? Bɛrima ɔbɔ tɛna. Hwan na aka no dɛdɛɛdɛ? Hwan na aka no dɛdɛɛdɛ? Na bra e, ɛnyɛ maame wei na ɛka asɛm no o. Emilia bra ne girlfriend no. Wọ́n sɛ obi de asɛm ba ha o. Oh, maame, asɛm no a woka no, ɛte saa, but yɛn no sɛ nipa no yɛn nso nkyerɛ mu. Ɛna me se, nyɛ ne yɛfrɛ wo. Yɛfrɛ wo a wo ne yɛ, nyɛ ne yɛfrɛ wo a woko ntɔkwa yi. Ɛnyɛ ne yɛfrɛ wo a woko ntɔkwa yi. Mente deɛ woka no. Me se, asɛm no, ɛnyɛ bra ne sister no na ɛbɛka ayɛ o. Emilia, Emilia. Me sister ka no, esi mmotom, obiara nim. Na so mo pɛ me bia police station me yɛn na police station. Ebi ho nyinaa bɛ hyɛ police station. Na asomdue nka, etuo nka. Na nipa no na sika no nyɛ hwee. Ayo. Nipa no yɛ yɛ te ne nua no, nipa no bɛ bɔ ne no no. Wɔn mu sɛ sɛ wɔn na bɔ ne no. Wɔn bɛ ka wɔn de bɛ bɛ bɛ. Wɔn mu sɛ bɛ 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 nsa no wɔn na ɛmu sɛ fi ma. Ɔmo wɔ dɛ nsa no wɔ. Amada. Asɛmpa no obi a ɛka dɛ ɛnde ma ne nanso no kwan a wɔn nipa dɛ dɛ nso wɔbɛka no korɛ na de nsa. Tie asɛm no. Wo no wode w'ani abu abusuafoɔ no. Ɛnyɛ abusuafoɔ no na ɛbɛka asɛm no o. Papa no girlfriend Emilia na ɛyɛ wo w'adamfo no. Emilia na ɛyɛ w'adamfo no. Ah, wo deɛ si fam, si fam, wosi fam a yɛne wo bɛkasa. Abigye mo nye. Aha, wɔnie. So ɔse sika no hyɛ ne bɔtɔm wɔni. Yo, eti baabi a ɛwɔ no so ɔbɛkyerɛ. Mr. Champon. Ɔbaa wei deɛ ɛda hɔ menni bɛrima ɛda hɔ nni sama sika ɛda hɔ a mo nni a mo ɛdeda hɔ ɔyɛ dɛn. Sɔfo maame woahu sɛ asɛm asɛm wei sei no ayɛ dicey kakra ɛɛ sɛ wohwɛ bra n'abrabɔ no ayɛ a wɔbɔɔyɛ no a abusuafoɔ no ɛsɛ wɔn ɛmpinkyen bra no anaasɛ bra no na ɔne wɔn nni twaka kɛse biara because time a ɔyɛ wɔnya asɛm no a ɛsɛ nka wɔn no kɔ no ayɛ a wɔn ankɔ no ɛnamfoɔ na ɛm sɛ bi a wɔn retwa gye nti na aberanteɛ no asi ne so a wɔkasa dendeenden no na Emilia no nso so no sɛbi sɛbi o wɔn na ne bɛrima yi ɛteɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɔhyɛ no bɔ sɛ wanhyɛ no bɔ ɛna ɔde ne tumi ne tumi no a ɔde ayɛ saa deɛ no kyerɛ sɛ mo mo abusuafoɔ no ebi a na Ɛɛ fɛn sɛ nkutahodie bi ani na wɔbaa no adeɛ no a yɛ a wayɛ no deɛ infact wayɛ mistake bɛɛma ti apɛkyɛ anaasɛ wapira wawu wonni abadayɛ sɛ oyam bɛyɛ hyew koraa sika ɛna wo ɛɛ ɛbɛwɔ akɔpɛ so wɔka sɛ wei afa 9000 a wɔn nso afa 50 ne deɛ sɛ ebi kura sika no koraa ɛdɔɔso ebi da so koraa wɔ phone no so ɛno nti nea yɛka ne sɛ Sɛ wɔanyɛ brɛbrɛbrɛ amma yɛantra ase anka asɛm no, amma obiara amfa yie anto yie, amma abusuafoɔ ante biribi ase a, samantoa wɔ hɔnom. Na mmom nso no, abusuafoɔ no nso no, ɛsɛ sɛ mo nso mohu sɛ nea moka biara ne nea moyɛ biara no, ɔno nso so na ɔyɛ a sɛbesɛbe wadane saman no, ne bo bɛdwo so. Anyɛ saa a, mo nso mowɔ case. Ntorɔ koraa a wotwa sɛ mokɔ antena hɔ boa. Yɛse momfa case bia nkɔ antena hɔ. Wɔn bla o sɛ hwan na ɛfrɛ wo a wɔhunahuna wo. Na saa nkwaseasɛm wei wode akɔgyina antena anim antena ɔno ɔbɛ spell. So obi awu. Wakɔwu atɔfo wu ɛnte sɛɛ na abusuafoɔ koraa nyɛ aware na mpena ɛne adamfoɔ ayɛ baako ama ne sika ɛwɔ ne mobile money so. Moakyɛ sɛ wɔde me ka wei sɛ ɔde me ka wei sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛha adan ama me. Na wo wo sister yi a wo promise sɛ nka ɔbɛba Na nka te na ɔbɛ spell. Nokorɛ bi wɔ mu a Nokorɛ bi wɔ mu paa nti nka wamma wɔde ne bo so na ɔde ayɛ saa deɛ na mmom ɔntra ase na ɔntwɛn Samantoa hɔ nom wɔn bɛdi asɛm wɔ Asamando wɔnyɛ very careful enti yɛgu so ama no mmerɛ wɔ ɔda ɔda so wɔ chance sɛ ɛsɛ Wɔbɛyɛ Millie Akono. Sɛ wamma a wɔwɔ case a sɛ wahwɛ yie a ɔbɛ ɔno ɔno nso bɛhwere ne nkwa Sɛ ɔma meda ase. Yoo. Ɔba yɛ ti nti o. Ɛyɛ a na wiase yɛ me nwanwa paa. Deɛ nti a meka saa nyinaa ne sɛ, nka obi wu a, Nka yɛn ateasefoɔ na anka yɛayɛ sei, na yɛn nso yɛde redwen kwan a yɛn nso yɛwu a yɛn akyi bɛyɛ dɛn? Ɛbɛyɛ. Nso yɛn a yɛte ase no, obi wu a, na yɛrehwɛ n'agyapadeɛ rekenkan. Berɛ a nipa no awu no, ɛwɔ sɛ wo nyansa ka kyerɛ wo sɛ agyapadeɛ no, ɛho nhia no, ɔda fam. Enti wo a wote ase no, wobɛkɔ sɛn? Afei deɛ hwɛ. Girlfriend deɛ ɔno no nso ne barima no akyi so ae ɛna yɛkyee no too mu ɛna me na me ne nkorɔfoɔ kɔ yii no ɛna ɛfaa he kɔ wiee he obi so na de ne deɛ na mfa ɛna kyɛ sɛ nipa ankasa yɛ greedy yɛnyɛ papa papa yi n'anim a ɛbɛtɔɔ so yi n'anim ne ne voice koraa ɛnsɛ hwɛ the way ɔsi twe daawerɛ wɔ trɔtrɔ mu ɛbɔ tɛna nipa no awu awie wote trɔtrɔ mu daawerɛ na yɛsɛ wote trɔtrɔ mu kekrawa. 9000 sɛ 5000 no ɛdeɛn na ɛbɛtumi ayɛ de asɛ bi. Wɔsɛ bɔtɔ ni ɔbaa no sɛ ɔno nso ne deɛ. Obiara se ekura na ekura bo yɛ dɛn. A wɔn ayi akyekyɛ no ɛne sɛ. Maa no deɛ sɛ deɛ sɛ wote wiase afa ho adwene o because te sɛ bɔne na nipa edi ne deɛ ɛyɛ a na ɛboro so asɛm nyɛ nipa awerɛho nipa atumi akɔ galamsey ama boɔ ɛnte sɛ apɛkyɛ ne ti ama no awu nti mo anhu picture no bi. Mo anhu bi anfa nto mo ho Sister, ɔmo anfa picture pictures ama. Ɛnni enti na ɔmo yɛ saa no. Ɛka ɔmo hu yɛ a, ka ɔmo agyae saa nsɛmfo na ɔmo di. Wokɔhwɛ yi no. Ee, ɛnni ohu w'ani so adeɛ. Mm. Ne sɛ ne ti no ayɛ amampa. Mo mmie so koraa. Ei. Mm, ne werɛ mfi da. Me yɛ mɛmɛ bi wu awu ya ya o ɔba ya. Kakra ebedi o. Oh. Kakra ebedi o. Kakra ebedi o na mɛmɛ yi san akɔfa bi de brɛ mmaa yi a my lady na afei kyɛ sɛ obi koraa ni nsɔ koraa sɛ bɛrima no koraa watrae. Abusua no deɛ deɛ ɔsɛ wɔn yɛ yɛ tia wɔn nya akyini no na abusua biara wɔ amammerɛ ne aman wɔn nya nneɛma sɛ wɔn se wei se yɛ kura me wei se yɛ kura me eti na wɔn ntwa so na wɔmfa akwankyerɛ ne n'asefoɔ ngu fam na nneɛma nye kinkire, wɔn ara bɛsɔ mmirika mu de sika korɔ no abrɛ wɔn. Wɔn bɛkɔ akɔlodi. Yɛde etuo ne Ghana must go bag foro akɔlodi no. Yoo. Wɔn de bɛkɔ hɔ. Na wɔn ahunu kwan a wɔn de nneɛma bɛfa so na abusua nso next time wɔn mu a wɔn de hyɛ ho hia wɔn na adeɛ a wɔn ayɛ no my lady ɛnyɛ ɛnyɛ. My lady, meda ase pii biom. My lady, eh, me de term bi a mɛka sɛ abusua duru baabi a wɔn dɔ funu. Ɔhu sɛ asɛm yi asi. Aberanteɛ yi, monim sɛ mo eh, bra, mo nua no adamfo, anaa ɛnyɛ saa na monim? Ɛhefa na ɔte? Monim baabi ɔte ankasa? My lady, saa nnipa mmienu yi a wɔdi saa nsɛm wei sei, wɔhwɛ hu sɛ Asamado yɛ man o, na wɔbɛtumi akɔ hɔ wɔ abere a wɔn taa mo nso yi. Sɛ ɛyɛ animguaseɛ na my lady, wɔn gu ma abusuafoɔ wɔn de hyeɛ no. Ebi sɛ sɛ wakɔ bɔ bosea bi de ka me akye no koraa na sɛ adamfoɔ anaa mpena sɛ nka wodɔ aberanteɛ yi sɛ waa wo ho a my lady nka esi yie yi bɛ sɛ wawu yɛ bɛtua ti nka mobɛba hɔ abere a wɔn bu akonta mo de saa nsɛm wei nyinaa abɛto wɔn anim sɛ sei ne sei ne sei my lady sɛ bɛrima wu a ne yere yɛbusa no sɛ wo kunu no ɔdɔ obi ka Saa nso na ɔbaa wu a yɛtumi bisa bɛrima sɛ ɔyere no ɔdɔ obi ka. Nti nka wei yɛyɛ ayie no awie no, yɛ wɔn atena ase dwoada wɔn bu nkonta no, na nka mode abɛto wɔn anim sɛ ebire bi polisi kyee no nam sika bi yɛ a yɛkyee no no wantua anwie ɛna ɔde afiri mu na ne sika bi so na ɛwɔ fon so ɛnie na wode ama wɔn na abusua no de bi bɛsɔ so ama mo adi mo akyi akɔtua na wɔn akɔtua na ɛkɔba sɛ mofa no sɛdeɛ moafa no deɛ a maa no deɛ yɛ korɔno. Wei nyɛ sɛ eh, me, mede ato baabi na ɛda so deda hɔ. Ɛyɛ korɔno. Ma aberanteɛ no nyina tɛ, eh, TV so na wɔmmɔ tɛna ɛnyɛ no ho sɛ sɛbe wɔyɛ kronkron na asɛm ba a yɛyɛ nya adagye nhwehwɛm ne afrɛ no. Wonim nyansa ɔho. Nkɔmmɔ a yɛdie sɛ nyansa wɔ mu a, anka wobɛka sɛ mesrɛ mete kaa mu, ma mensi na memfrɛ mo na menkyerɛ mu a mewɔ no memfa ma mo. Wo, w'adamfo no de ka nti deɛn? Ɛdeɛn na bi nsi wiase da? Wɔde ka no wawu abrɛ abusua fie eti sɛ ɔfa ne sɛ ɛyɛ korɔ no. Girlfriend ɛyɛ baako ɛkyɛ ne mobile money so sika. Ɛyɛ korɔ no ma ne di. Ɔbaa ɛno me ɛmi deɛ da hɔ me ni. Bɛrima nso ɔsi deɛ ɛhyɛ ne bɔtɔ me ni. Ɛnyɛ korɔ no. Ɛyɛ korɔ no ma ne di eti yɛ ma wɔn ate aseɛ ɛnɛ awia baabi a yɛde toɔ nyinaa ne sɛ. Mmeranteɛ ka kyerɛ me sɛ mo fa nyɔnko a mo nyɛ. Mo fa yɔnko pa. Na wɔ ɛdeɛ na ɛkyɛ sɛ ɔno nam no ɔnya akɔ wɔn. Ɔkɔ bɛ ti mɛ kun. Sɛ ɔkɔ bɔɔ so sɛ ɔwɔ sika kɛseɛ bi a, sɛdeɛ wasi atete n'ano ho mfemfem. Ɔne ɔbaa no bɛbɔ bɛyɛ baako. Aku ato atwene sɛ ɔma lady. Enti aberanteɛ no ne abɛbaa no wɔn retie a, wɔn mfa sika no mɛto baabi a da na akyire yi wɔn ne abusua no wɔ asɛm bi a wɔn mmra mmɛka. Ɛntumi nkɔba sɛ nneɛma mpo ma lady adeɛ baako a ɛyɛ hu nie. Sɛ nnipa bi awuwu a woyɛ dɛn wo ntaare dada yɛde ka ho ma ade kɔ. Dodoɔ no ara yɛyiyi de fra ma ade kɔ. Seesei krakye yi atu fie mfeɛ bebree wɔn nnim no. Wɔmaa fie. Wɔne Emilia na ɛte. Wɔne Emilia ɔno na ɛte. Enti ntaare no a ɛyɛ dada no a sɛbe sɛbe wɔagye agu dan mu a yɛrekɔsie no no, ntaare no wobɛwe? Wɔbɛhyɛ. Malady berɛ bi asɛm bi sii panin bi. Wɔwuiɛ na wɔn de ne kɔɛ, wɔse ne ntema na ɔde kata ne ho. Ɔsoso daeɛ, ɔsoso nkurɔfoɔ daeɛ saa. Ne ntema na ɔde kata ne ho da. Wɔn amfa ama no nti awɔ de no. Dabua no. Dabua no nti wɔn mfa n'adeɛ mmerɛ no. Wɔn yɛ amammerɛ kɔtutu a amena no ho. Adaka no koraa yɛammue so sɛ asɛe. Enti yɛtutu amena no ho na ɛde hyɛ hɔ. Daeɛ no amma biem. Obiara nni hɔ a ɔso ne ho daeɛ biem. Enti sɛ wotena ase, ɛfa no sɛ yɛtra nti wobɛtena ase a, nsamantoa wɔ hɔ o. My lady, seesei animguaseɛ na wogu krakye no, ɛnyɛ abusua na agu wɔn anim ase o. Seesei wo ma yɛhunu sɛ ɔno koraa kɔhwibra na ɔbɛbɔe. Wammɛbɔ bra biara. Enti nnɛ yi, sɛ wofiri sɛ woreka asere anaa woafa a, nsamantoa wɔ hɔ. Sɛ aberanteɛ saman yɛ saman pa na ne ho ɔden a, ɔbɛba abɛfam akɔ no mu akɔ akɔdi asɛm no. Aberanteɛ tenten kɛseɛ, mehwɛ wo foto yi a, wonyɛ tiatia, but wobɔ tɛna. Wobɔ tɛna, woatete w'ano mfemfe nkwaseasɛm ko a asi w'ani, yɛka wo na abɛkyerɛ yɛ adwuma a ɛnyɛ ne fie a. Wo na woba abɛkyerɛ hwɛ wei sɛdeɛ ɔbɛsi awe bia no ɛnyɛ bia ketewa hwɛ n'anim. Wo deɛ hwɛ n'anim my lady na hɛspɛs ɛhyɛ no. Wei wo ne ne ka asɛm bi a ɔbɛbɔ tɛn agu te sɛ deɛ ɔfiri ɛyɛ asɔɔdɛm na epie. Ɛnso nkwasi asɛm nko ara na ɔdi. 9000 ɔmpɛ ne ho asɛm ɔmfa mmra na abusua no ɔne ɔmo nkɔhyia. Na bɛka kyerɛ my lady hwɛ ɛyɛ na me baabi tutu me. Wokɔ ka kyerɛ abusuafoɔ sɛ sɛ bra na ɛnyɛ sika wei wɔ fon so a ɛnkɔwui nka monyɛ yie. Wagye mi. Yɛntete wɔ fie. Sɛbi. Ɔno nso ɔfon no so nti yɛnya nafa. Yɛnya nafa. Sɛ sɛ wawu na sɛ wannya sika wɔ fon no so a, enti nka ɔmo nyɛ yie. Na nso so wawu na wafa sika no ɛnyɛ korɔ no. Na Emilia no na my lady meba no so. Momfa no nto so. Polisifoɔ hyia no ɔmo nkye no. Yɛmmɔ disclaimer nto Yɛmfa nto no so. Wɔyɛ korɔmfo. Ɛfiri sɛ wobɛka kyerɛ woka kyerɛ sɛ wobɛba dwoada. Ɛdwoada no akyi wofrɛɛ sɛ wobɛba benada na sika no da hɔ. Yɛ asɛm wei yɛbɛtwe akɔpem sɛ atɛ bɛte. Ɛyɛ wɔn bɛnya wɔn nsa wɔn nsam sika. Emilia yi. Eti my lady. Wuni sɛ sika no to so. Ɛ deɛ ne da so na deɛ ne da so na. Ogyina ɔfisi na wasuga sɛ deɛ ne santa bɔ tuatuo no. Fa to so audio na ɔbɔ yɛ no ɔbaa bi a na ɔda so no fa no to so. Ogyina ɔfisi a wawa suga no. Yɛ wateɛ ne ho no. Sɛ atwedeɛ atuo no. Atu da baabi no fa no to so. Na obi ahunu abɛba na yɛka n'asɛm no. Nnipa bi te kurom na mmarima no my lady yɛnnue yɛnnue. Wɔ wɔbɛsan bɛ anya bɛrima foforɔ. Kyɛ sɛ wɔanya bi koraa dada. Na nsɛm a ɔkɛɛ ka mmarima bi hyɛhyɛ n'akyi wɔnyaa bi. Nti mmarima sɛ me momma mo ani nna hɔ. Mmarima binom momma mo ani nna hɔ na momma mo adwene. Wɔn na da TV no so no. Wɔn na hyɛ mfimfini nyɛ my lady o. Deɛ wɔasɔ ne sisi a wɔasi no. Ɔtumi fa ne mobile money so sika fa. Sɛ bɛɛma no bɔɔ n'ano ba sɛ ɔbɛha adan ma no nti wawu a, ɔmma abusuafoɔ koraa ma no. Wɔn na ɛda TV no so. Ɔbaa kenkɔn, wafa Wɔn na sika ɛda no. TV no so no. Producer nya nana. Asuga. Wɔn na ɛda TV so yɛsrɛ mo. Baabi a mobɛhyia no biara, wafa ne boyfriend sika ne wawu ɛna wakɔ wia ne sika, wakɔ MTN akɔ sesa code ɛna wayi sika no a sɛsɛyi ɔde enjoy sɛ ɔse ɔde kɔ akɔ high die eti wate nyɛ gyimisɛm wɔ nyɛ nnɛ ɛna bi ba. Ɔse ɔf. Hwan na afrɛ? A wɔmfrɛ no ɔmmra na ɔmmɛtie ne nsɛm a ɔyɛ ne ne ka. Hello. Hello. Mekura me sika no nti megye no bɛyɛ ten minutes mɛsi fam na mekura mɛfrɛ no. Oh, sese deɛ mu da hɔ kama paa o. Pàtó ase. Mesi sese deɛ line mu da hɔ kama paa. Ah, okay, okay. Mpakyɛ sɛ ɔte. Ae, asɛm no a na me ne wo ka no, na wonte deɛ yɛreka no. Ae, me se asɛm no a yɛreka no, na wonte deɛ yɛreka no. Ɛnyɛ abusuafoɔ no na. Ɔka sɛ na me me se tie o, mpakyɛ tie, me ti kaa mu. Nti deɛ na ɔka kora ne dede o, nti na me nkyɛ dɛ nte nti mpakyɛ de wobɛtumi asan asi so ofura ama me wayɛ. Me se asɛm no, ɛnyɛ abusuafoɔ no na ɛbɛbɔ wo kwaadu o. Abusuafoɔ no, Emilia asɛm na wɔn bɛkaeɛ. Eti yɛn yɛfrɛɛ Emilia no, ɛna Emilia no sɛ sika no, wo nso ebi wɔ wo hɔ, na wo se bla no de wo ka, enti wo nso wafa. Ɛna yɛfrɛ wo sɛ ɛyɛ nokorɛ, na ɛnyɛ abusuafoɔ na ɛbɛkaa wo w'asɛm. Bra no girlfriend no ɛna ɛkaa saa asɛm no. Eti mawie, yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ deɛ Emilia no reka no, ɛyɛ nokorɛ a. Ɛɛ, mepakyɛ wakasa awie. Makasa wie. Ɔsɛ ɛɛ asɛm ne baa no ɔmo sɛ ɔmo nni ni mpakyɛ ɔti o. Ewiase adeɛ a na ɛyɛ asɛ wode obi ka asɛm na deɛ nokorɛ ne da no nnipa no nka nokorɛ na asɛ wɔbɛtwa nkontompo. Ɔmo sɛ ɔmo nni mi. Ɛna ɛsɛ ɔmo fiti yaa na ɔmo nua sika ɛbɛdi mi hɔ ɔmo nom kwan a Me ne me nua no nam. Ba sika tua mu deɛ moahu sɛ mo nua no sika wɔ mo mo nua no sika no memfa mi o menyɛ no hwee. Ɛna asɛm no si asukɔnkɔn mi bɛɛ sɛ sɛ mi na ɔkasa mi wɔ abusuafie hɔ wɔ mo abusuafie hɔ sɛ sɛ na mi na ɔkasa no. Sɛ mi ka sɛ yɛdi kan kɔ police station hɔ yɛkɔka complainant no yɛkɔ police station kɔ hu deɛ hɔ asɛm bɛsie. Asɛm aba, ɛnyɛ deɛ me mepɛ sɛdeɛ me nua no ɛda fam ahometeɛ mu saa. But na yɛmfa nokorɛ ne mmara nto deɛ ɛda na yɛmfa mmara kwan so. Ɔno akura ne ba afa akyire sɛ ɔbɛgye sika no, ɔbɛgye sika no wɔ ne na sɛ ma no mfa sika no ma no. Mepakyɛw tie o, ɛma no mfa sika no ma akwadaa no. Ɛma wo akura no, mefrɛ wo nua baako yɛfrɛ no Mercy. Sɛ Mercy, ɛɛ berɛ baako a nam ne so a yɛn nyinaa yɛkɔɔ kurom hɔ no, bra no, wɔ, ne yere firi hɔ, ne papa wuiɛ, wɔyɛ ayie wɔ hɔ, nti biribiara ni a, yɛnkɔ bra no hɔ, na yɛnkɔbɔ biribiara nkyɛ, na ho pɛ ne ade biara, sɛ wose mobɛtumi asie ne hɔ a, yɛne no nka ho asɛm na ɔgye biribiara, kɔ so ɔkɔɛ no, wɔse ne nua, ɔde no ayɛ ne, wɔn yɛ agya baako. Ɛna wɔn a wɔbae bɛhyia mo Ketia, KY, station. Sista kura ne ne ba no bɛduru hɔ a, wɔn si wɔn nkɔ. Nipa kyɛ te asɛm yi o, wɔn nkɔ. Ɛnsa, na wɔn sɛ wɔkɔ na ne maame fa kaa bɛyɛ bɛn. Nti asɛm a wɔn ka sɛ asɛm sɛ ne ba yare fa ne sɛ na ɛndeɛ yɛnkɔ ɛnam sɛ ne fa nkyɛ deɛ lady no a ɛɛ. Bɛma no teɛ no, Ɔkɔben, ahema ɔkɔben, yɛnkɔ hɔ. Akua no se ne ba yare, ɛna ɔno ne ba no se me ne ne mma, ɛna ɔse, Wo mede wo kɔ, asɛm bɛn na wokɔka? Ɛna ne nyinaa kyerɛ sɛ wofiri sɛ deɛ ɛka no nyɛ adwuma deɛ a, saa police station nipa wɔ hɔ kɔ Berlin nipa no, mom yɛnkɔ, yɛnkɔ yi case no sɛ ne no. Asɛm no sɛ mefrɛ abusua frɛfrɛfrɛ, bisa sɛ hwan na Berlin no. Ansa na mekasa no, tena abusua sɔre sɛ na me ne ɔkasa no. Na ɔba no ɔbɛ bɛɛli no. Ɔbaa no na yɛdi agyinamu ɛne ɛyaa na ɔyɛ dɛn yɛnya bɛrima no de kɔɔ fie. Ɛka ɛɛ 20,000 ɛka ɛna na ɛda hɔ. Emu 6,000 yɛ twa ɛka 14,000. Na sɛ 14,000 na ɛdi wɔ hɔ na sɛ kyɛm na ohia sɛ ɛfrɛ ma hwan na ɛne me kɔtwa kɛse wɔ police station hɔ no madam. Na sɛ bɛba no kaa sɛ meme 3000 mɛtumi de abɔ afɔdeɛ metua sika kaa sɛ mɛtumi de meme 3000 abɔ afɔdeɛ ama no deɛ ɔkora mo yɛ no mɛte me 3000 na deɛ aka no ɛɛ yɛadamfo baako na ɛyaw ɔno no yɛ 2000 ansa na ɔba no 5000 so ɔba no sɛ ɔde ne deɛ bɛtɔ a medi problem mentumi mfa so no sɛ wɔnye ɛna ntumi nka sɛ wɔmfa nkyɛ na me 3000 deɛ mɛte Ɛgya yi. Ne ti a deɛ ɔbɛka no ɛno dea ɛna ɔno nso no wɔn akwadaa no nso no ɔwɔ ba ɔba yɛ no ne ba nkɔ bisa nso wɔn bisa ne ba no akyire akwan asɛm akwan no sɛ years. Ɛno deɛ ɛno abusuafo asɛm ɛno ɛyɛ wasɛm abusuafo asɛm ɛyɛ wasɛm ɛno deɛ abusuafo asɛm wɔn akɔ hɔ wɔn akɔ hɔ wae etu nso yɛ abusuasɛm ansa na waka. Baabi akwadaa no wɔ no, abusuafoɔ no wɔn akɔ hɔ. Why? Eti ɛyɛ a wosu bisa asɛm. Na na sɛ wonim because abusuafoɔ no akɔ hɔ. Mesi abusuafoɔ no akɔ hɔ. Eti nka sɛ wɔn nkɔ nhwɛ akwadaa no. Wonim wɔn akɔ hɔ. Sɛ wo ne obi nam a, anamɔ a ɔtu no, wonim. Ɛna nyɛ sɛ ebia akwaa no asɛm koraa na meka, ɛnyɛ sɛ ebia ɔkɔtwe mpena bi na ɛwo yi o. Bra, bra e, bra, bra, mepaakyɛw, bra e, baabi a wode asɛm no rekɔ no, ɛhɔ no deɛ, it got nothing to do. Wode asɛm no ɔtwa no ntiatia ne sɛ, me ne wo ka sɛ mewɔ abusuafie hɔ, na mese mefiri hɔ ma bɛte nnipa mmienu ma Ɛneɛ, yo sister no wɔbɛba. Enti sɛ me mefiri hɔ ma merekɔ ɛɛ abusuapanyini no hɔ. Ɛhia paa. Na me papa tie na sika no bɛte ne soɔ no. Ae, ae. Ɔyɛ ne, yɛnhu no. Yɛmfa sika no nhyɛ nsɛ na deɛ ɛde biara mu no, ɔmmɛgye. Yɛda ase. Ɛno ara na yɛpɛ. Mama nsa. Wɔsɛ ɔwɔ abusua fie nti sɔle ne kɔ. Ah, ɛneɛ sister no wɔ ha nti yɛgya no kwan ama no aba. Wɔsɛ amena ama kwan saa. Ei, mese Akuya Mansa tie. Me sister no wɔ ha. Akua Amansa no wɔ ha. Eti wo wɔ hɔ deɛ a, yɛgya no kwan ama no aba. Yo, bisa Akua no sɛ, sɛ Akua so wɔ nyi mi? Sɛ Akua no so wɔ nyi mi? Bisa sɛ ɔne me nhyiae. Bra. Yɛka nhyia sɛ obi a wɔnyi mi, bisa sɛ ɔnyi mi. Me ne no nhyia bɛyɛ three times. Asɛm sɛ me mmaa hyia three times, ɛnyɛ sɛ wɔnyɛ three. Wo deɛ bra, asɛm a yɛreka no a monte aseɛ no. Dabi o. Wɔn akua no ne nneɛma a wɔayɛ sie akua sɛ akua no bɛka no kura. Deɛ no wɔne ne ba no de ne wɔn nyinaa nhyia wɔ church abusa no sɛ asɛm a meka no meboa a. Bra, wo nso wɔ abusua fie a, ɛno na ehia. Abrampa, forget no na yɛnkɔ yɛn anim. Sɛ, ah, madam. Madam, wɔse waba abusua fie, eti mo nkɔ na ɔhunu baabi pa korɔ ɔde sika no bɛhyɛ ne nsa nti. Wɔba, wɔba seesei a, maame ei, makua sɔre no kɔ. Why? Deɛ bɛsi bi afrɛ yɛn. Yate, mate, yoo, yoo, yɛda ase. Ae, yɛgya sista no kwan a wɔba wae. Yɛgya no kwan, Akua Mansa ne ba. Ae, yɛ wa wata abra pa so deɛ mfiri so. Ɔmfa ne tɛna, ɔmfa ne tɛna ne nkɔ no ho a. Wo ne obi nam ɔyɛ w'adamfo sɛ wo nua. Ghanafoɔ ne awiase mo nti asɛm no yie o. Mmerante a mofa nyɔnko. Wo ne w'adamfo nam wo nua ɔde ka. Fine, wakɔ da mu, moayɛ nnamfofoɔ, moakɔ bee no, na wawu a, ɛdeɛn na deɛ ɛdi kan sɛ woyɛ? Yɛde kɔto abusua nim. Mm. Na na ne girlfriend yɛ baako sɛ sika ɛwɔ ne mobile phone so yɛakyɛ. Me ma te wei, wo nso fa wei, na na ɔde yɛ kaa. Saa asɛm a moka yi no, ɛyɛ papa? Dabi, my lady. Abɛmpa kasa. Eti, my lady, ɔn sɛ duru baabi a nipa bi te hɔ no wɔwu a, na watena ase saa na wawu. Maame yi, ɔne ne bɛyɛ amma fie ha amfa asɛm a kakrakye yi a ɔbɔ tɛ nna yi, anka ɔbɛkɔ fie hɔ sɛ mede sika no aba no a, mɛ, mɛ deɛ ɛwom deɛ mɛte. Kɔ ne wɔn nka ne hɔ. Asɛm a ne yɛ no ka ne tiatiatiatia. Asɛm no asi sɛ ka bi wɔ mu a, kɔ abusuafoɔ mfa kɔto wɔn anim. Maame de hwɛ, Aberanteɛ sɛ yɛn pusi no sɛ anka sika no ɔnfa nkɔ. Wo ɔbaa na wo ne bɛɛma te ɛna wo wui na bɛɛma wo sika ɛwɔ bɛɛma phone so na ɔkaa sɛ me yere ɛkaa sɛ sei ne yɛbɛte a ka Ghana bɛdane abutu. Ɛma obia nte aseɛ. Yɛbɛka sɛ yɛhu bi da. Ebi nsi da. Ɛnso wɔn ɔbaa bɛsia deɛ ɔde ayɛ bɛɛma. Akokoduro. Bɛɛma a wawu ne ti ayam ne sika mobile money wafa sɛ ɔbɔ wano ba sɛ ɔbɛha adan ama wo nti wode ate. Eti maa no di. Awuraba no, seesei deɛ deɛ ne na ɛka ne sɛ, ɔno ara na ɛhyɛ hɔ a, Emilia Akono. Mm. Wo na wogye too mu sɛ wobɛba Nyame yɛ adom a Adwoada. Wode sika no bɛba. Adwoada no. Ebia na ɔde ama bra. Ana wa Okay, ebia na ɛka sika no ho. Ɛka sika no nti wode ɔyɛ nyae. Mate malady. Bɛfiri kyena kɔ ne yɛbɛwu sika. Sɛ wamfa ama deɛ ne na deɛ wɔ akyire no. Ne yɛafrɛ ne yɛaka akyerɛ no. Malady nti yɛbɛtu mmarima nyinaa fo. Wofa yɔnko a fa yɔnko pa. De asɛm ba ama lady, obetumi atwa ntoma asi ne bo ataa w'akyi. Hwɛ sɛ aberanteɛ yi, ɛkwan a wafa so a wawu, na hwɛ awuraa Emilia yi ne ɛyɛ eh, bra no ne din koraa de sɛn? Deɛ wɔn de no too so yi. Kofi. Kofi. Kofi yi, ɔhu kwan a wɔn de adamfoɔ afa so. Wɔn agu n'anim ase. Kyɛ sɛ wɔde ka mpo a, wɔn antumi ankata so amfa ankɔ fie ne abusua ankɔtena ase anka. Ɛyɛ nsɛmhunu sei a na wɔde nenam abɔnten. Na my lady nyɛ awura yi a n'ano mekae. Ɛnyɛ awura yi a obi wu afunu so yɛdan ne ka. Sɛ wo na wowɔ sika no wawu a ne yɛ sɛ da wo ka sɛ wohyɛ bɔ bi nti yɛba abɛgye. Na my lady bɔhyɛ nyinaa yɛdi so na yɛgye a nka bebrebe nwuwu mfiri wiase. Nka nnipa bebree nnwane mfiri baabi a wɔte. Ɛduru baabi a mma momfa anidaho nyɛ bɔne. Awura yi bɔne na ɛwɔ ne tirim. Barima bi a wo ne no retena bi ahwɛ yie. Sɛ ɔne no te no wanhwɛ yie, ɛda a asɛm bɛba no ɔbɛma ho akyere wo. Ɛda a asɛm bɛfa ho no ɔbɛyi wo ama. My lady, sɛ asɛm wei sei, ɛkɔyɛɛ yadeɛ ɛna ɛbɛtɔɔ hɔnom na ɔbɛda awura yi so a, anka ɔbɛwo no asi abɔnten. Ɛnam wu a wawu a watumi ate sika sɛ ɔhyɛɛ me bɔ. Ɛdeɛn bɔhyɛ? Obi ahyɛ wo bɔ sɛ mɛma wo sika de ahan dan na wawu a, mobile money sika yɛkɔyi fa. Fa kɔ abusuafie na wɔn ntena ase na wɔn nni nkɔmmɔ na fo ade srɛdeɛ to wɔn anim. Sɛ me ne na tena mfie bebree na da sɛ na ne kora ma ne deɛ yɛ aniwusɛm. Na nyɔnko awu na mu gu n'anim ase. Egu n'anim ase. Ɛna ɔde wei ka ɛna fa nkosi a. Nti ɛwɔ sɛ mete wei. Ɛna mekɔ bee no. Ɛna mɛte me deɛ tɛɛte anaa wei nso bɛte ne deɛ sei obi aka de bɛkyɛ a mefa nhwɛ wei wei nipa na sɛbe ne ho ɔsom bo no wawu na sika a yɛagoro ho sɛ ntɛ no ɛno na ɔmo ani abere ho. Yɛbɛsrɛ saa nkurɔfo yi, my lady, sɛ baabi a ɛda no, sɛ krakye yi aduru abusuafie, ebia na ɔde 140 sɛ 150 ne nyinaa akɔ, na agye wɔn bɛte bi ama no, na wɔn ate bi ama no. Na sɛ wɔamfa ankɔ na ne deɛ na ɔde kɔ a, Emilia no ɔmfa mmra. Yɛntwa asɛm wei so. Saman sika na wadie no, ɔbɛfe. Te sɛ baabi a da bia yɛbɛkyerɛ ama wɔn afrɛ no wɔ nsamantoa no akɔ Asamado akɔyi n'ano. Wontumi ntena ase. Bɔhyɛ a yɛhyɛ nyinaa na yɛdi so a, my lady, anka.